Na mo ho yɛ? Adeɛ akye. Adeɛ akye na wosɔre na wonya biribi didi. Na wose time ne dwane akɔ ɛ? Sɛ sɛdeɛ ɛsi kɔ no deɛ asɛ Judas kyinkyim no. Sɛ Easter twam no. Because mete kaa mu yi ara na yɛ 11:30. Mebɛduru ha na aka 3 minutes. Ah! Me akora saa. Sɛ ewia me saa. Dabi dabi wo deɛ too much nti ɛwɔ sɛ yɛhwɛ yɛn ho yie. Sɛ panyin wo na hwɛ brɛ no so. Ɛsɛ wɔ tie deɛ yi. Pakyɛ wo hwɛ ka wo nkyim time na kɔ akyire kakra. Dabi me ne Nyankopɔn di nkɔmɔ bi. Okay ɛwɔ brɛ no ho. Yeah. Nkɔ nyɛ nnɛ. Ɛ Ghana foɔ deɛ sɛ otumi ma time no kɔ speed ma mo. Adɛn ntia? Cause wo delay koraa a ɛyɛ waste of time de ma mo. Mo time no mo nfa nyɛ hwee. Ee yɛdi yɛ brɛ so. Ghana foɔ. Ah. Mo te sɛ bɔnsɛm akyiri ba no. Yɛ fɛ no Satan ketewa. Ɔno ɔwɛn. Hmm? Ɔwɛn. Ɔte Ghana ha. Ɔnni baabi ase Ghana ha. Ghana ha yi ano teɛ. Yɛda wo ase. Nyankopɔn to no so ɔmfa no mmra Ghana nti ɔha yi ara. Ne nti na ɔno ɔde ayi hypocrite, selfishness ɛna bitterness ɛɛ saa nneɛma no. Ɔno n'adwuma no. Aha adwuma no ɔmo a ɔmo yɛ boa no nso pa. Bitterness. Ɛyɛ obi a Ɔdwene obi ho adwene pa. Ɔnɛ bitterness. Ɔnɛ bitterness. Yɛbɛto aso akyire. Ɛne ɔnɛ. Abusua nkɔmɔ wɔ fie a ɛno nti yɛnto yɛn bo aseɛ na yɛnni nkɔmɔ. Ɛyɛ a na no haw pii sɛ sedeɛ ba mu a ɛfiri sɛ adwendwen no dɔɔso. Ɛduru baabi a na yɛde bi agyam sedeɛ ne yɛto su no bi agu. Maame, wo ho te sɛn? Wo din no deɛ mentumi mmɔ o. Wo din no de sɛn? Abena Madina. Abena Madina, adɛn na ade Abena Madina? Na sɛ wɔabɔ abrɛ, last wobɔ yɛ bɛyɛ sɛ ayi. Ah, na years ni. Na meka yi sɛ, ɛyɛ dɛn na ade Abena Madina? Pakyɛw. Mepakyɛw, m'ayi no no, me kra da no Abena no. Ɛna me maame na de Madina to me. Madina, kuro Madina. Nkran Madina. Ah, adɛn sɛ nka wobɛyera nti anaa? Ah, ɛno deɛ manhwehwɛ mu. Anhwehwɛ mu. Yoo. Ɛɛ, awia yi. Wo na nam saa bɔ yɛn nkɔmmɔ ɛ na yɛnkɔ. Mpakyɛw o, meda ase mo ne m'abadwafoɔ. Ɛyɛ me sɛ bɛyɛ sɛ mmerɛ kakra ni mede m'asɛm bɛgyaa ha. Deɛ yɛhyɛɛ date no ne nnawɔtwe berɛ na mebaeɛ na Papa King David no wamma. Nti nnɛ na ɔno nso aba a mede m'asɛm. Kwaadu no yɛ sɛ ebia nnɛ na obi koraa tena ase a wɔrehwɛ yɛn. Enti ɛyɛ asɛm bɛn? Mpakyɛw, ɛyɛ asase asɛm. Mpakyɛw, mekɔtɔɔ asase wɔ papa yi hɔ. Me nua bi na ɛkɔsii ne so, ɛna ɔmaa me kɔtɔeɛ. Nti ɔmaa me kɔtɔeɛ no, me ne me kunu, menyaa asase no na memaa me kunu bɛgyaa me ne adansefoɔ sɔfofoɔ mmienu na wɔkɔgyaa me na yɛkɔtɔeɛ. Deɛ ɛkɔtɔɔ no papa yi hɔ no na yɛn nyinaa yɛkaa sika maa no. Akyɛ ɔmo tɔɔ no sɛn? Sika sɛn na mode tɔɔeɛ? Akyɛ nti 15 million. Okay, me tie wo. Nti yɛtɔeɛ no, ɛwɔ mu ara na me kunu yareeɛ. Yɛantumi amma adeɛ no so, plot no so. Nti me kunu firi mu ɛna me ba bɛyɛɛ twaa foundation kakra ne Eh, cement, me tɔ cement kakra na me twa foundation bɛyɛ sɛ thousand. Nti me twa foundation no, me so ara me kɔɔ yɛ a na ma pem. Aha. Nti me pem yɛ no, me kɔ tena fie kakra na me ma asaase no so. Nti papa yi, da koro me soma me ba ba a ɛyɛ kama, me soma me ba ba a ɛyɛ kama. Nti akyire, me so me kɔɔ yɛ na papa yi atwa plot, full plot na ɔtɔn maa me no. Na watwa ɛfa atɔn. Mekɔbisaa no. Ɛnɛ deɛ wohu sɛ asase boɔ den nti ɛdi mfie bɛyɛ sɛn? Oh bɛyɛ sɛ 20 years. 20 years asɛm ne yɛbɛka no ɛnɛ yi. Yo, yɛnkɔ ɛ. Nti akyɛ nti mampɛ ho asɛm nka. Menim sɛ kakra no ɔde bɛma me. Ɔkyerɛɛ me, ɔne ne yere ayɛ so bankye. Metutuu nnua yi nyinaa, wɔadua mɔɔdɔba ne ayi, half no a aka no Metuu foundation no, wɔadua mmoadɔba wɔ so. Nti mekɔ biara na papa yi akyekyere me werɛ. Mekɔ biara na papa yi akyekyere me werɛ. Ɛdeɛn nsɛm na na ɔka a wohu no sɛ ɛyɛ awerɛkyekyerɛ? Ɔkaa sɛ Nana na atɔ nti no ɔbɔ ho ban ama me. Nana bɛn a? Nana no a wose asase wotɔ firii ɔno no hɔ? Nti Nana Wɔse deɛ Nana no baeɛ no, agya ɔno na ɛte hɔ, ɔno ani. Wɔse Nana no baeɛ, first no yɛnsi hene, nti seesei wɔasi hene foforɔ. Nti ɔno baeɛ no ɛna ɔbɛtwa. Ɔbɛtwa fa no atɔn. Nti mehwehwɛɛ mu ara na menim sɛ ɔnoa nanso mampa ammua because mekɔkaa bi a na wasan agye wie no nti mampa ammua sika nti sikasɛm nti mamma nti yɛnkɔtɔe nti papa no papa yi a ɔte hɔ yi ɔhwɛɛ me plot no so maa me ara ɛna 31st yi ara bosome ɛyi 2025 yi ara nti yɛkɔɔ 31st wɔ baabi yɛreba na me ba baako sɛ ɔbɛkɔ hɔ Nti ɔkɔɔ hɔ kɔhwɛeɛ no, papa yi sɛ, Asase no afei deɛ ɛnyɛ me dea bio. Asase a ɔno ahyɛ ho nkuran abɔ ho ban ama wo no. Wɔatwa fa ato fa no a wɔbɔ ho ban no. Ɔse afei deɛ ɛnyɛ me dea. De asɛm a me ba no sɛ ɔse gye number nti ɛyɛ afrɛ no. Nyame anim kwasea dua yɛntua ase mprenu nti no manye number no. Manye na manye number amfrɛ no. Me ne me ba no tu anamo baa plot no so. Nti me no abufuo nti me faa sika kɔsi obi so wɔ hɔ faa anwea trip baako. Kɔguu so. Na mekɔeɛ, nsuo boroo a ɔsɛ ɛboroo amprampram. Papa yi ne ne yere ne ne ba firi wɔn fie, me dan no, me plot no yɛ wɔn fie akyi hɔ ara. Papa yi ne ne ba ne ne yere firi ayi wɔn fie hɔ baeɛ no, nsuo boroo ɔbɔ. Papa yi dii m'atɛm dii m'atɛm sɛ ɔbɛsɛe m'anwea, ɛforo anwea kaa ne sei ara, ɛba anwea kaa, agya mesuro, mentumi. Papa yi a ɔte hɔ yi foro anwea kaa, dɛn na ɛforoeɛ? Wɔkyerɛkyerɛ sɛ me me meforoe. Me na mete mu na yɛde anwea no bɛgu mu. Nti ɛhɔ ara gate no yɛbue no sei. Wohu sɛ baabi a yɛforo kɔ tena Front hɔ no. Front hɔ no. Anaa wɔforo kɔtena stair no akyi? Daabi, front hɔ no, wɔforo twee na ne kɔn hwɛɛ me sei. Ɛdii m'atɛm, Kwaseaba wowɔ plot wɔ ha, wo ho fi, wo ho kankan, wowɔ plot wɔ ha, wowɔ plot wɔ ha. Ɛna ɔde dii driver ni no koraa atɛm. Ɛna driver ni sɛ, agya meyɛ paani o, maame na ɛde me baeɛ. Driver ni sɛ meyɛ paani, maame na ɛde me baeɛ. Afei deɛ yɛkɔeɛ, mese mesuro nti mantumi ansi. Metra anwea kaa no ara kɔsi ahemfie hɔ. Mantumi ansi. Anwea no, papa yi ka kyerɛɛ me sɛ ɔbɛsɛe m'anwea no. Mɛsɛe w'anwea no. Ɔde dɛn na ɛbɛsɛe no? Ɔse ɔde ayi, grader. Enti kaa no kɔduruu hɔ no, ɛyɛ hɔ ara na wɔte anaa? Na hwan na ɛbɔɔ no amanneɛ sɛ Oh, wɔte hɔ ara, akyire hɔ ara. Wɔte kaa no, wɔte kaa no nka. Ɛna papa yi sɛ ɔbɛsaa anwea no, manka hwee. Ɛno ara sɛ meda no ase, ɔredi m'atɛm, meda no ase, ɔredi m'atɛm, meda no ase. Ɔdii w'atɛm sɛn na wodaa no ase sɛn? Ɔse Kwasiaba akurase ne ho fi wate, Kwasiaba akurase ni, Kwasiaba akurase ne ho fi wa. Mese meda ase, meda ase, manka hwee. Ɛna me ne driver no kɔɔ, boys bi te ahemfie anim hɔ, ɛna yɛkɔ, na papa yi atu ne kaa bababababa, na waduru ahemfie anim hɔ. Odur ahemfie anim hɔ, wodi sese papa yi so na odzi yɛ no ho no, odidi boys no a ɔwɔ hɔ no, ne ba aberantsɛ no so taakee boy bi sɛ, Mɛbow papa yi sɛ me mekɔtse ano ba, mɛma no abow, mɛma no abow, nkwasiasɛm no a mode tse ha no, ɔhemmaa kwasiasɛm a ɔde tse ha, ɔhɔ hemmaa so mennim o, nso Nyankopɔn ne m'adanseni, papa yi gyina papa yi. Papa yi dii kurom hɔ hemmaa atɛm. Ae. Ɛwɔ ahemfie. Ɛwɔ ahemfie anim hɔ, boys no na egu hɔ. Ɛna yɛankye no dadua. Yɛankye no dadua, mennim ɛyi tumi a ɔwɔ wɔ kurom hɔ a yɛankye no dadua. Me deɛ agya, mamfa no ankɔ ahemfie, mamfa no ankɔ. Ɛna papa yi, ɔdi m'atɛm saa, mesu munumunu, papa yi anhu me mmɔbɔ. Mesu munumunu, papa yi anhu me. Ɛna mede no kɔɔ police station, ɔbaa hemaa sɛ ɔtie. Ɛna mede no kɔɔ police station, ɔkyerɛkyerɛ me sɛdeɛ ɔne ne ba no, wɔn sɛ wɔbɛku me. Enti me bo, anwea no moanhwie? Yɛhwiee. Akyire wɔsan dwi anwea no nyinaa san kɔgu baabi. To bo. Mohwie anwea no wiee, saa da no ara na wode no kɔ ahemfie hɔ no? Daabi, saa da no ara na mede no kɔɔ police station, nyɛ ahemfie. Na ɛnti, n'ahema atɛm no a ɔdiiɛ no, ɔdii no wɔ plot no so anaasɛ wo so wode. Ɔdii no ahemfie no boys bi hɔ, ɛnyɛ sɛ me na mede no kɔɔ ahemfie, sɛ me mekɔgyinaa hɔ bɔɔ me ho ban, ɛna ɔno de ne kaa toaa me wɔ anim hɔ. Ɔhu deɛ mekyerɛ no? Okay. Ɔhu deɛ mekyerɛ no? Nti ɔdi m'atɛm ne boys no di boys no atɛm no, mensu munumunu koraa papa yi anhu me mmɔbɔ. Ɛna me me mahu police station bi wɔ ayi Dɔme Abra, ayi Apamase Dɔme Abra hɔ na ɛyɛ. Dɔme Abra hɔ no ɛna mekɔ repɔto maa apolisifoɔ. Nti me repɔto maa apolisifoɔ no, Nyame anim apolisifoɔ too nsa frɛɛ papa yi. Ɛto nsa frɛ papa yi baeɛ a, ɔsɛ ɔbaa wei Plot no memfa mma no o, mede kɔ akɔma ne kunu abusua. Bɛrima no, na papa wei na n'ano asɛm bɛyɛ sɛ tae. Ɛhɔ ara na wakɔfa pipa fi bi aba. Commander no, wɔn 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 number wɔ ha. Na wakɔfa pipa fi bi aba sɛ me kunu yɛ mprako, me kunu na ɛbɛgye yɛ, abra me na mebɛgye yɛ o, Nyame ne me me dansefoɔ. Na na wonkura krataa biara? Me, krataa a wɔyɛ maa me deɛ ɛwɔ ha. Ɛho, saa krataa no, hwan din na ɛwɔ so? Me me kunu, ɛɛ, me ba, me mede yɛ me ba din. Wo ba din na ɛwɔ so? Ah, Nti James krataa no a Akanfo. afei no ɔkɔfa de baa post station hɔ no, ɛno ɔkɔfa firi he? Menim baabi a papa yi kɔɔ, ɔkɔfa mprako krataa. Mprako krataa? Ah. Sɛ sɛn? Wɔse wɔyɛe, me kunu bɛgyee mprako, me kunu bɛgyee Holland no sɛ wɔde yɛ mprako, ɛna ɔde maa kɔmandafoɔ no, sɛ wɔbɛka nokorɛ nko ara deɛ wɔn number wɔ ha. Ɛna kɔmanda no sɛ ɔbaa, ɔse gyegyegyegye wei deɛ mennye ntom, gyegyegyegye. King David, deɛ woyɛ no nyɛ, wei deɛ mennye ntom. Maame no wopɛ sɛ wosisi no, w'ano bɛyɛ sɛ taale, nti wopɛ sɛ wosisi no, mennye ntom. Nti gyae. Ɛna ɔse, ae, mede bɛma ne kunu abusuafoɔ, mede bɛma ne kunu abusuafoɔ. Mennim sɛ ɔyɛ me kunu abusua. Agya wabɛyɛ abusua yi deɛ, Nyame ne ɔtu anamɔn kɔɔ me kunu kurom, ɛna kɔmanda no sɛ ɔnkɔfa me kunu abusuafoɔ mmra. Na afei deɛ ɔno papa yi tumi tuu kae kɔɔ Ahafo dadeɛ so aba kɔfaa abusuafoɔ baeɛ. Abus. Ɛyɛ dɛn na ɔhunuu wo kunu abusua no? Ɔse me me ba na ɛka kyerɛɛ no. Ɛna ɔno nso sɛ ɔyɛ abusuani o, anaasɛ bɛrima ne ne kunu ne yere te hɔ na ɔyɛ agyapadeɛ, ɔkɔ a na ɔyere gye. Ok, yɛmmra yɛn anim kakra na wohu sɛ ɔte hɔ no nti mepɛ sɛ mebisabisa no nsɛm bi. Enti sɛsɛi dɛn ankasa na asi? Deɛ asi ne sɛ mede anwea kɔguu so no, wɔadwi m'anwea no akɔgu baabi, adwi me foundation no a metoo no hɔ nyinaa agu. Ɔse mekɔ plot no sɛ ɔbɛku me nti na mebaeɛ. Because ne nyinaa nso wɔ police station, yɛntwaa case no koraa. Papa no na ɛdwiri guiɛ? Mpakyɛ aa, ɔde grader. Papa yi na ɛdwiri guiɛ? Papa yi aa. Ɛyɛ dɛn na wohu sɛ ɔna ɛdwiri guiɛ? Oh, sɛ yɛakɔtwa biribiara, yɛakɔtwa. Yɛkɔtwa biribiara. Ɔredwiri gu na motwaeɛ? Daabi, ɔdwiri gu wieeɛ na yɛkɔɔ kurom hɔ no. Nti hwan na ɛbɔɔ wo amaneɛ sɛ ɔno na adwiri aguo? Ah, ɔno ara, ɔdi m'atɛm, ɔse mɛba na wadwiri ne nyinaa agu. Okay, na ampa ɔde ɔse ayɔyɔ? Ɔde ɔse ayɔyɔ. Nti dɛn na wopɛ sɛ woka kyerɛ no? Dɛn na wopɛ fi no ka kyerɛ no? Meka kyerɛ no sɛ me ne no nni asɛm. Ɔdɔ mu paa na me ne no rekasa. Me me werɛ aho, me kunu wuiɛ, menni boafoɔ. Me werɛ aho. Mepa kyerɛ no sɛ, ɔtwa asase no fa tɔn yɛ a manka hwee. Seesei de full ne nyinaa megye because sika na wɔgyeeɛ. Seesei first ɔgyee 15 million, seesei wode ba a ɛbɛyɛ 600 billion million. Sɛn? Ah, 15 million no. Ɛnɛ Nyɛ yɛbɛtɔ 3 sɛ. billion, nyɛ 3 billion. Aha. 6 billion, 600 billion ɛna seesei me metɔn plot no a mede. 600 million anaa billion? Billion. Wow! Ah. Asase no da fan? Na fikyire hɔ, gye sɛ sɛ mokɔ akɔhwɛ ɛyi aprɔma ase. Aprɔma ase. Mm. Ɛna aprɔma ase asase sɛ etwa no 600 billion. Ah, mese sɛ sɛ deɛ sɛ na ɛtɔ no nti na wɔpɛ sɛ wɔgye no. First no a na ɛwɔ ɛyi ɛwɔ tokuro mu no a me a mekɔtutu nnua yɛɛ biribiara no. Ɛno deɛ sɛ ɔno na ɔmpɛ. Afei Maame na hwɛ aba krataa foforɔ. no ekura wo no yi ma me na menhwɛ adeɛ. Ɔbanyini, ɔbɛyɛ abɔ wo nyinaa menim sɛ ɛyɛ w'anum animsɛm wate ne nyinaa. Ɛdɛn na asi a nti wɔba akunafoɔ wokyinkyim ne nsa ayɛ no saa? Awuradafoɔ ɔhemaa meda mo ase paa. Deɛ ɛteɛ ne sɛ mefiri aporɔma ase. Yɛfrɛ me King David. Na bɛyɛ sɛ 28 years ni, bɛyɛ mfeɛ 28 ni. Mhm. Na masi dan bi wɔ mɛfa sɛ hɔ yɛ wiram. Na hɔ mmie koraa, hɔ yɛ wiram. Nti na mepɛ nnua abɔ so. Ɛna obi kyerɛɛ me sɛ man bi pɛɛ nnua na ofiri gɔɔ so. Ɔbaa around hɔ. Nti meyɛ ara to me nsa huu no. Nnua koraa wantumi ampae amma me. Ɛna ɔyɛ sɛ ɔpɛ asase atɔ. Na me me da akyi na asase bi da hɔ. Nti ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛtɔ. That time David de ɔbaeɛ ɔkaa sɛ ɔbɛtɔ no, ɔne sister kɔkɔɔ bi na ɛbaeɛ. Nti the next day ɔreba na ɔne woman yi baeɛ na nnipa mmienu a mmiɛnsa ka no sɛ deɛ ɔreka no. Nti ɔbɛn na ɔka sɛ ɔpɛ asase no atɔ. Okay. Nti me ne no ka ma no si 15 million na ɛnyɛ me dea. Na ɛyɛ obi dea. Baa sɛ me na ɔbɛsi me so nti no, biribiara me na ɔnim me. Nti ɛwɔ mu ara na Nyame kyɛ adom ɔtuatua sika no kakra na ɔtua 15 million no. Ɛna mede ma asase wura na megye nkrataa nyinaa maa no. Ne yɛfrɛ no Kwabena Kyampɔn. Bɛrima no. That's all. Krataa a wogye firii asase wura hɔ maa no no, din bɛn na na ɛwɔ Kwabena so? Kyampɔn. Kwabena Kyampɔn. Yeah. Ɛna yɛyɛɛ krataa no maa no, wagye kɔ. Ɔhemaa, asase no ada hɔ saa da me mfikyire, ɛhɔ fu. Ada hɔ saa bɛyɛ sɛ 8 years na obiara mmaa so. Enti mewɔ saa na maame yi baa sɛ ɔpɛ sɛ ɔtɔn asase no na ɔde ne ba abarimaa no kɔ aburokyire. Ɛna meka kyerɛ sɛ Ghana yɛnyɛ ne saa. Sɛ obi kɔtɔ adeɛ na wodi n'akyi a, woyɛ adanseni. Because ɔbaeɛ no wanka kyerɛ wo sɛ ne yere ne wo. Moyɛ nnipa bɛyɛ five na moba, four na moba, woka ho. Ɛna papa yi abɛtɔ, beginning ɔba no, nyɛ ɔno na ɔde wo baeɛ. Akyire woka ho baeɛ. Ɔtua sika no five and five and watua ka wie, mede ne nkrataa ama no. Sɛ wofa akyire ba sɛ ɔbɛtɔ asase no, yɛnyɛ ne saa. Eti maame yi, sɛbi o, me mekɔ asɔre wɔ Francisco Ate hɔ, ɛnɛ de magya akɔ. Maame nso hɔ na metaa hu no hɔ. Eti ɛtɔ da koraa ɔbɛtumi bɛda me fie. Amen. Yɛ, ɔbɛda me fie da. Adɛn ntia? Sɛ that time a papa ne ba ɔne ne baeɛ no ɔkaa sɛ ɛm sɛ ɔbaa crusade ɛwɔ Francisco Ate hɔ na adeɛ san nom so ɔfa ɔbɛdaeɛ. Okay. That's it. Ti bɔne nnim. Saa na ɔka kyerɛ me. Eti agya metumi ne wo ni asɛm bɔne biara. Eti wɔn ara na asase no anya 12 years. Pakyɛ me ba. Ɔbɛbɔ wo amaneɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔtɔn de ne ba kɔ aburokyire no, wofrɛ ɔpanyini no bɔ no amaneɛ. Na pɛ number no amix me. Hwɛ sɛ ɔbɛtɔ adeɛ to 8 years mɛdɛ yɛ tumi keep number. Me phone koraa mede car tɔn adeɛ na phone no amix. Me ba, wokɔ sɛ wokɔ pɛ sɛ wokɔtɔn asaase no de wo ba kɔ aburokyire, wobɔ wo kunu amaneɛ? Mepaakyɛw, saa tam no na me kunu awu. Na wo kunu afiri mu? Okay. Na ade nso na yɛ fuu ɛna mekɔtwa half ɛna atɔn. Na na ɔpanyini wɔnim sɛ wo kunu afiri mu? Ɔpanin deɛ mamma no amaneɛ. Okay. Ɔhema no asɛm a meka, hwɛ sɛ wo ne sɛ wo kunu no no a ɔbɛɛ wa introduce wo ankyerɛ me saa, ɛyɛ wabɛtɔ mede wo nkrataa ma wo, me na meto a me monitor plot no ma wɔ every busy na mede mfi kyinkyim me adɔso saa, enti woba sɛ wotɔn na meyɛ sɛ ah yɛntɔ adeɛ saa, papa na ɔbɛtɔ adeɛ no sɛ mebrɛ sɛ Ghana obi tɔ adeɛ na wokɔgya no a woyɛ danseni, enti metumi ma metɔn asase no saa ɛna wokɔɔyɛ, enti ɛno akyire 4 years time. Wo ba 8 years, wo ba na asase na nya 8 years. Okay. Eh, 4 years time. Ti wa ama na antɔn ne nti wantɔn. Wantɔn. Okay. Ɛna ɔkɔɔyɛ. Eti 12 years time ɛna maa ne ba sɛ saa kwabra boate no ba aponoma ase hɔ. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔtɔn n'asase no. Okay. Me so menim pefee sɛ me na wofaa me so tɔɔyɛ. Eti sɛ waba sɛ ɔbɛtɔn asase a, sɛ menni ho asɛm bɔne biara ka. Na maame yi se saa tam no sɛ ɔbae sɛ ɔbɛtɔ na ne kunu awu. Ɔka sɛ okunu awu a me deɛ na mennim. Because ɛno akyi na papa no sɔre. Mepaakyɛw na mennim ahoɔfɛ me na mennim sɛ wawu. Ɛna maame nso ama mama de sɛ okunu awu. Eti tam a 12 years tam a maa no baa sɛ ɔka sɛ dɛ okunu awu a me deɛ mennye nni wɔ hɔ deɛ baa mentumi challenge no. Eti ɔbaa sɛ ɔbɛtɔn no a maame no antɔn no ne 4 years ɛna maa no baa sɛ ɔbɛtɔn asase no. Sɛ na ɔne maame yɛ gya awale na mennim. Ah, mente aseɛ o. Wotie. Enti odii kan baeɛ sɛ ɔbɛtɔn no, na ne kunu nwuiɛ. Maa no, wɔn nso wɔwu o. Covid time no. Tie ne yie o. 2021. Asase no nya bɛ 28 years, wɔn nso covid time na maa no wuiɛ o. Aba bɛ 6 years ni o, nti ɔka na ɔboa. Enti me deɛ, mekura Kristo mu sɛ, me ne maa no kurom, mahunu once pɛ, deɛ ka ho tu, ɛna ɔbaa sɛ ɔbɛtɔn n'asase. Na maame, wadi ka aba, mante aseɛ ama wo. Amma wantɔ asase no. Enti papa no ara baeɛ no deɛ, obi a ɔbɛtɔ adeɛ a me na mede agyina mu maa no, ɔtua sika faa me so, wanya ne nkrataa. So ɔsɛ ɔbɛtɔn no adeɛ a, mɛtumi akyɛlɛngye no? Enti ɔbisaa me sɛ, kurom asase yɛtɔ no sɛn? Ɛna ɔsɛ sɛsi a yɛ 150 million. Na ɔno deɛ ɔbɛtɔ no 15 million. Asase no ada hɔ about bɛyɛ 12 years. Okay. Enti agya baa saa no, ɛna meyɛ sɛ obi nso pɛ bi atɔ. Ɛna meyɛ na one guy bi Ɛbaa sɛ obi sɛ ɔbɛtɔ asase. Ɛna meka sɛ okay. Eti maa no mehyɛ no three days ɔyɛ a ɔmmra. Eti 3 days time ɔbaeɛ no, ɛna nipa korɔ de 100 million brɛ me na mede maa wo kunu no. Wo kunu no agye 100 million no, waforo kaa kɔ. Aka ne balance 50 million. Mehwɛ ara sɛ papa yi bɛba, papa yi bɛba. 2013 asɛm na meka no o. Na yɛatɔ asase no 2013 na ɔbɛgye sika no firi me hɔ o. Eti ɔgye sika no wie na meka kyerɛ sɛ agya, yɛmmɔ krataa nto so. Na adansefoɔ mmra mu. Because wo bɛtɔ deɛ na yɛntua ka ma wonya ntua ka nwie deɛ yɛ krataa to so ɛna yɛyɛ krataa to so ɛna papa yi aforo ne kaa kɔ menim gɔɔ so hɔ medeɛ mede kaa tɔ adeɛ but menkɔ hɔ da eti mi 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 kɔ kodi fo kodi bɛɛ bɛfɛ sɛ wɔn yi a mebɛrɛ maame ayɛ fete kakra wɔ so ne sɛ asase no maame obi abɛtɔ o maame abɛyɛ fete wɔ so efiri mi hu maame biem. Enti, nnansa yi mu ara bɛyɛ date a ɔka yi a mewɔ fie ɛna me ba no ka kyerɛɛ me sɛ me ba boy bi me ne no ba ha koraa ɔwɔ 20 years but that one ɔtɔ asase no na yɛnwoo no ɛna me ba no yɛ sɛ daa biribi abɛgyina asase no so na me sɛ frɛ no ma me maame nso wotumi wotumi bɛda mfie w'adwumayɛfoɔ a sɛ ɔno ɔnyina ba mfie na ɔmo da me ni problem right eti me frɛ ɔba na ɔba no ba ɛna bisa sɛ na wo papa wɔ yi ɛhɔ na akwadaa no ka kyerɛ me sɛ ɔpapa ewu. Enti me ba o, eh, berɛ a ɔpanyini no baeɛ a ɔba bɛtɔɔ asase no a woka sɛ moyɛɛ krataa maa no no, krataa a moyɛ maa no, din bɛn na na ɛwɔ soɔ? Sɛ deɛ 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 bɔ maa no deɛ bɔ too soɔ no. Mpakyɛ ae. Nye Kwabena Boateng sɛ ɔno no ɔde firi Kwabena Boateng. Nipa no ɔbɛtɔ ɛde Kwabena Boateng. Deɛ ɔbɛtɔ asase no. Deɛ deɛ ɔbɛtɔ asase no deɛ agent no de sika no brɛɛ me. Ma na ɔtɔ asase nso wɔ aburokyi menim ne da. Ɛɛ ba mekyɛ sɛ wose mo yɛ ho nkrataa. Yɛyɛ krataa te sɛ wɔtua sika ma obi no nkɔmplete yɛ. Mpakyɛ ɔte yɛ mehyɛ no. Okay. Wɔtua ɛde no plot wɔ ɔtɔ no 150 million. Ɛna wɔtua 100 million. Na maa no a ɔtɔ asase no nyɛ ɔno a na ɛba ɔde ma boy bi na ɛba ɛba sɛ obi pɛ plot atɔ. So dɛm kyɛ no. Eti ɔde sika no brɛɛ me no, me na Kwabena Boateng bɛgye sika no firi me hɔ. Mpakyɛ ɔte dɛm kyɛ no. Eti mene no mekɔbɔ krataa bɛtoo so sɛ 100 million abɛdu hɔ, plot deɛ na ɛyɛ wo dea. Wobae me a na medi anim a wotɔeɛ, but seesei a woretɔn, matua 100 million ama wo. Yɛmmɔ krataa nto so. Ɛna yɛbɔɔ krataa too soɔ. Nti yɛbɔɔ krataa too soɔ no, oh, that time ɔbɛgye sika no, ɔne sister bi na ɛbaeɛ. Yɛabɔ krataa ato so ma yɛn kɔ, aka no balance 5,000 sɛ mede ma no. Mente ma yɛnka, wɔmfrɛ me, mefrɛ na menya no. Eti bɛyɛ 2 months asɛ 3 months nie no, bɛyɛ 2 months asɛ 3 months nie no, mewɔ saa na meba boy ka kyerɛ me sɛ daa wɔn nso boy bi abɛgyina saa sɛ sɛ frɛ no ma me. Eti ɔbaa na metoto na sɛ ah boy wofrɛ no ɔse ɔpapa ne ɔbɔ ɔmaa ne dini Kwabena Boate nam so na maame wei no so maame baa crusade wɔ Francisco ate hɔ ɛna sɛ hɔ asɔre kora na magya yi o ɔma bɛbie bi wɔ ɛdwo so nti ɛhɔ na ɛna mekɔ. Nti me pa kyɛw yɛ afrɛ wo maame ma me na me ma yɛ m'adwene sɛ 5,000 aka no mede bɛma maame yi. Okay. Na me ma me ni saa na bɛ decide. Eti me ka kyerɛ sɛ frɛ wo maame ma me aberanteɛ gye lɔre fɛ fa kɔ. Na bɔ mmɔden aka kyerɛ maame sɛ ɔmfrɛ me. Maame yɛ amfrɛ me. Ɔbaa yɛ a ɔbaa yɛ a ɔde abufuo na me ne fie. Me ti so. Sɛ wo a wosi bɔ eh papa Francis Kwate din no obi wɔ hɔ a nea ɔte yɛ wɔnte. Deɛ onim aseɛ nso nhunu aseɛ. Mpakyɛw ɛyɛ n'asɔre na ɔkɔ papa no. Ɛnɛ kora mɛgyae kora ɛnɛ kora mɛgyae. Nti deɛ ɛfa hɔ no kora. Wɔn kora otumi kasa ɔno na ɔkɔ wɔn hwɛ yie ɛnɛ na ɔkɔ ada mi na ɔkɔ nso ɔkɔ maa asɔre ma ɔni na hɔ o ne asɔre wo na ɔkɔ wo mi ne wo kɔ wɔn ankasa asɔre wo ne mi kɔ asɔre police station wɔn ankasa wo ne mi kɔ asɔre ah na mi kɔ tu crusade Agya, ma w'ani nna hɔ. Ɛnyɛ bɛtɛɛ na woka no, saa asɔre no a woka no. Oh, gya gya gya. Ara tu sɛ menam kɔ sɔrɔ wara ara. Wɔse me ne na ɛkɔ. Oh, ti oh, crusade bi dabi nyɛ me na ɛkɔ. Crusade no me ti. Ah, yafi yafi na crusade. Bisi mo na ɛkɔ asɔre sɛ sɛ. Bisi crusade bi ti mbɛ wo wɔ hɔ. Me boa. Meba o. Maame. Sɛ mo na wokɛ. Wokunu wowɔ hɔ no. Wokunu bɔ wɔ amaneɛ sɛ. Asase no a wokɔgyaa no no, wo ne no kɔɔ asase no so mprɛ dodoɔ sɛn? Nyame anim, me kunu ne adansefoɔ nyinaa, wɔkɔɔ so baako. Wokɔɔ baako pɛ? Me de, da biara mekɔ so, me kunu de mmienu ɛna ɔkɔɔ so na ɔyareeɛ. Ɛɛ, mekyerɛ sɛ da no a wɔde wo kɔɔ, ɔpanyin sei, ɛda a ɛdi kan no a barima no reba ne hɔ no, ɔno nko ara na ɛbaeɛ. Nea ɛtɔ so mmienu no ɔne wo wo baeɛ. Na bisa sɛ, Woakɔ so mprɛ dodoɔ sɛn ansa na wo kunu tua ka ama no abɛyɛ ne dea? Mepakyɛ asase no, ɛyɛ me dea a me kunu ne me na ɛkɔeɛ, yɛkɔtua sika bum 15 million, kane tete 15 million. Yɛkɔ tuaeɛ a adansefoɔ ka me ho, ɛbɛyɛ sɛ nnipa asɔfofoɔ mmienu koraa, ɛna adansefoɔ ka me ho. Nyame ne. Sɛ otua ne sɔpe sɔpe. Ahofɛ, abran, ababaawa yi, trɔto no ne tɔ no, ne tɔ no ɔba ho wa mpete. Ka nokorɛ, ɔbaako baako pɛ sei, ɛna ɔtie ne tɔ no, tie, tie. Ɛtɔ cement no, me ne okura akɔ hɔ akɔtɔ cement, sɛ sia ne pepa nie, ne pepa nie, me kunu wie yɛ, ne pepa nie cement 40 bags. Ɛ omi ɛkasa. Ne hwan na ɛkɔtɔ ayɛ? Adanfo no wɔ. Ah, omi ɛkasa. Ɔmo no mo fa nipa de yɛn kɔ. Wotie. Mo fa nipa de yɛn kɔ. Wa wa da na dɔ Jesus ha mi nfa nipa mi ankɔ mi nfa nipa mi ankɔ mi pipa. Ɛna asɛ ɔmo mo kasa mi na. Mi pipa dabi waba na mi. O de kasa kasa wi a. Ha papa ma mi ko ko hyɛ na wosi ne kuntaa no o de ba o yere ne o gbɔ o da no. Mese mese sɛ o pɛ sɛ ewie dede hɔ adeɛ mese. Krataa na wɔtɔ wotɔ Ghana hɔ obi kɔtɔ aduane di na wɔtɔ ɛna kasa mi akwadaa. Na di nyɛ mba mi di di yɛ. Kwabra bɔ ti wobɔ di wobɔ di bɛ. Kwabra bɔ ate. Ah mi ntumi yɛ kwabra bɔ ti. Adansefoɔ hɔ. Master tie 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 tie. Master tie. O mama no nsi. O mama no nsi. Onyame bɛ te o to Jesus. Onyame no ɔbɛ te o to. O mama mi kasa wie. Ɔntɛrɛ no onyame bɛ te o to. Ɔhema mpa. O mama mi kasa wie. Ɔhema ɛnti ɛba nsa no sɛ edi sika no me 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 ti sɛ wɔwuo no. Ɛna metoto akwadaa no ano tie yie mete sɛ daba ni deɛ na mete sɛ mɛna wuo no mɛfa sɛ bɛyɛ 4 months ati 3 months ni o mente da eti metoto metoto. Oo wontie na meka no. Maame wo kasa no wanyɛ ne de. Wɔn kasa no mesi wo ntaadeɛ wɔ me hɔ me mesi wo ntaadeɛ wɔ me hɔ apolisifoɔ apolisifoɔ wɔn di asɛm wo ntaadeɛ wɔ me hɔ ɛnka obi ka sɛ obi kɔ apolisifoɔ nkɔ yɛ ndɛ wosɛ mesi bɛtu wɔnyɛ na me ti si mi tiatia o wosɛ mi kɔ mi di wɔ hema nyina kyɛm so woboa wo tiatia me mi kura kura nkɔ di na kyɛm sɛ sɛ Sumenti a mene ne kɔtɔ yɛ sumenti. Na wode me kɔtɔ kɔtua sumenti kan na mene ne kɔtɔ. Deɛ nti na mekɔ kurom kɔtua sumenti. Meba. Maame yi se wɔn de sika bum 1500, tete sika 50 million na ɛmaa wo. Okay. Wo nso se wɔn tua no 500, 500, 500. Ɔhemaa, Emu deɛ ɛna ɛyɛ nokorɛ? Ɔhemaa, deɛ ɛyɛ nokorɛ ne sɛ, sɛbi mpɛ biasa, mentwa wei ho kontompo da. 1005 ne 50 million na ɛnyɛ me dea. Na ɛyɛ obi deɛ. Na ɛyɛ obi asase, nyɛ me dea. Wɔamfa mmom bum. Dabi, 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 dabi. Dabi, dabi, dabi. Sɛ nokorɛ, sɛ nokorɛ bɛpie mu a, saa sister wei sɛ ka ho a, saa operator man no, ɔde mmaa tere ɛna bɛdua hɔ. Mmaa mmiɛnsa. Difference tere. Mebua sɛi. Eti ma ɔhɛ maa mete so wɔ wuo no. Mefrɛ mefrɛ na na mete fie na ɔde bɔ ɔkra. Mm. Eti eti wɔ. Ɛma tere wosusu sɛ bi a wɔn yɛ ne mpenafo a. O mi ntumi nkyerɛ. Okay. Ɔn sɛ mi deɛ mi ntumi nkyerɛ sɛ ne mpena sɛ ɔde bɔ ankasa ne yere no no mi de ntumi nkyerɛ. Eti data mu a mete metoto akwadaa no mete so ɔpapa na wuo no. Ɛna meka kyerɛ sɛ ɔfrɛ maame ma me. Ɔfrɛ maame maame wɔ ama na wɔ ama. Saa berɛ no na watɔn plot. Ne watɔn plot 2013 ne plot ma die ne ma obi atɔ. Wɔn tɔ. Nti maame, deɛ mepɛ sɛ wote aseɛ ne sɛ, deɛ wose papa yi na ɛtwa tɔn yɛ no, wɔse wo kunu na ɛbɛmaa no tɔn yɛ o. Me ba, woyɛ mama no nsi, mama no nsi. Ɛnyɛ no korɛ. Madam, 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 ma no nsi yɛ. Ɛnyɛ no korɛ. Wo kunu ne bɛgya wɔn, ɔba ɔbɛkra wo. Adansefoɔ wɔ mu. Wo kunu no, wo ne ne gya wale a, wo ne bɛma gya wale, kɔ baabi ɔbɛkra wo. Me kunu koraa ntumi nyɛ saa, wawu, nka ne sa ma yaw. Hwɛ, madam etie. Me kunu ntumi nyɛ saa ɛde sɛ wo. Wo ma me nka, wo ma me nkasa a, mɛgya yɛ o. Sɛ yɛn akasa hɔ bebree saa do. Na wo yɛ bɛ ha ɛkyɛ kyɛ me. Wakasa na na wona na adeɛ sɛ no ba woma me kasa na. Wokasa kyɛ me. Wɔyɛ ma na me bi me tutu ne ba na na ɔna no ka kyerɛ sɛ ɔpapa wu. Ɛna sɛ ɔpapa wu di a mɛde bɛhu n'abusuafoɔ. Bɔɔso me nkɔ hɔ da. Me ne mu kurom. Ɛna bɛn abɛɛma ne ba no kyerɛkyerɛ me ara na me rekɔdo yɛ. Ɛna me fa me ba bɔɔ ka ho sɛ ɛna me bɛkɔ bɛkɔ bɔɔso hɔ. Wɔyɛ ma me tu kɛfiri sɛ kɔ bɔɔso. Friday one Friday bi na bi wɔ na kɔ park car no wɔ petrol shell ɛyi ɛ ɛ fitafoɔ bi wɔ hɔ. Bàtchɔ ɛtimpɔ ade kɔ gɔɔ so ne yɛ. Na mi de timpɔ de kɔ sɛ sɛ ampa sɛ maa na wu na wo na wo sɛ wo wo sɛ sɛ okum no sɛ yiri omi de mi nim ɛdɛ mo ba ne nti no bra ne ka balance aka na mi fa ma wo mi firi wa ama o ba de ɔbɛ mma lɔlifo ɔno deɛ ɔgye but o mi firi wa ama. Eti mi ti papa no sɛ. Ebi a na akwadaa no akɔbɔ no amaneɛ ɛbɛyɛ dɛ hu. Obi dɛm tumi tumi kura no fo. Oba no bɛbɔ wɔ amaneɛ de nkra baayɛ ɛsɛ papa yi frɛ wo. Ah. Na na wankɔ. Ɔbɛka abufuo nti mankɔ. Eti ɔhema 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 mama no nsi. Wantumi nya. Meba meba. Wato obi ato nkra afrɛ wo. Ɔmo asɔ dada. Nso yasɔ. Ah, that time no deɛ me menni asomdwoe wɔ ha koraa o. Ɛnyɛ bɛtɛɛ but yɛbɛkɔ. Adɛn na wonim sɛ ɔpanyin nsɛm na wokɔ kɔtɔ asase no? Deɛ menim asɛm deɛ meka no pɛpɛ. Na yɛafrɛ wo na woankɔ. Mepaakyɛw me na mekɔtɔ asase na me kunu ne adansefoɔ kɔgyaa me. Wotɔ asase bi abɔ. Wotɔ asase bi abɔ o. Mɛmɛntɔ. Wokɔtɔ asase de bɛbɛ di na ɛkɔ ata. Nyame bɛbusa sɛ. Nyame sɛ nyame bɛbusa ha sɛ ɔde ba. Nnwuma tia. So sɛ nyame bɛbusa sɛ Ghana ha. Sɛ maame nka kyerɛ maame nka Ghana mmara kyerɛ o meka tie meka kyerɛ plane sɛ sɛ Ghana sɛ wokɔ tɔ adeɛ sɛ me sista me yere no na mekɔ tɔ adeɛ na sɛ ɔka me ho no akɔ woyɛ danseni wodi na ɔkra no baabi a mefiri ɛyɛ dɛn na nka mehunu wodi akɔtɔ no wodi na ɔkra no baabi a mekɔ no monya abokyerɛ monya abokyerɛ kata ekura me ɛyɛ Madam ano nsi yo. Ayi me ba me pɛ sɛ mehwɛ mu na mehwɛ din no na mebisa nsɛm bi. Ala ka sɛ meyɛ akɔla ana. Statutory Me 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 yɛ kurɔnfo. Na ka kyerɛ woka kyerɛ obi sɛ ɔkɔ nsa ɔtɔ mu. Esum aduru me. Kwasi Amoate yɛ hwan? Kwasi Amoate ne din wɔ ha ɔyɛ hwan? Maame, woakeka wo nsɛm yi na ɛte fa so a, there's nothing I can do. Ɔse, I, Kwadwo Siga. Kwadwo Siga yɛ hwan? Madam, ɔno ana kɔfa ka ho. Sɛ wotɔ asase, Ghana fo nyina nti sɛ wotɔ asase na yɛ krataa fira yɛ fie fira wa yɛtwotwo di wei ka ho. Wosɛ ahemfie ahemfie wosɛ wobɛyɛ ahemfie deɛ ama me. Mo de mo nya abotire. Allocation ni sapra de de ma wo nkotwotwo wei. Na na twotwo yɛ. Wei na ntɔ bi ɛyɛ ntɔ. Ee mo ani na hɔ na wia kyɛ japadeɛ fɔ kɔ. Ɛda ne ha ɔpere. Ma ni na hɔ. Kura tɔ. Ɔkɔ kɔ ɛyi. Ɛfa sɛ fɛ kyɛw mɛ na fa ho nkyɛw saa o. Na bɛ dɛ mi ne ho bɛ kyɛw. O de ka kɔ kyɛ mpɛ sɛ mi yɛ kɔnfɔ mi kɔ kyerɛ Na yɛ kɔnfɔ na wia. Sɛ kura tɔ wei nyinaa no mi na mo kura kyɛ sa ma ho. Wa mo kura ta. Yi nipa bɔ ne mu. Ɛbɛ busa bi yɛ Yi nipa bɔ ne mu. Wọ́n sọ wọ́n bẹ ní a mẹ bọ wà so ẹ̀fọ́ sọ bẹ ní mu. Madu bọ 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 na mi twɛ ma ne. Wo de wɔ na mi sọ de wɔ. Mi bi de bɛ wɔ fɔ wa. Wate. Mo nya abotire na mi nka nka ɛyɛ. Nyɛ wa. Nyɛ wa. Nyɛ bɛ busa o. Wokɔtɔ asase a na. Papa bɛ tena. Saa pra yɛ twitwa bi da w'akyi. Ah, bo kafra. Me ma za so. Woka kyerɛ obi sɛ ɔyɛ ansa a obebu. Wowu adeɛ ɔho. Na wobu adeɛ. Ee, Madina. Wowu adeɛ koraa. Na menkenkan na memisa. Wokɔtɔ prɔtɔ wode to. Wokɔ prɔtɔ wode to. Wanka. Bisa. Ɔnan ma. Mewɔ nsɛmbisa mmiɛnsa bi bisa me papa yi. Okay. Maame ne nkɔmmɔbɔ mu no na ɔwieɛ no, menya nsɛm mmienu bi wɔ mu na papa yi so nkɔmmɔbɔ mu no. Ɔkyɛ ma no si wia mɛtoa so. Oh, deɛ kakra na ma nya no na mebisa wa yi. Wo se papa no ba wei, papa no ɔbɛtɔ asase no baa hɔ no, ɔne maame yi baa hɔ. Ah, ɔne no baa hɔ. But wankyerɛ mu ankyerɛ wo sɛ ne yere no no. Mese ma tere wei ka ho atere. Dabi o, mepa kyɛw. Ɔne ne baa hɔ. Wo nsɛm a woka nyinaa metie. Ɛnokorɛ ɔne ne baa hɔ. Ahan, ɛno na mepɛ. Wo se ɔne ne baa hɔ. Ba papa no ankyerɛ wo sɛ ne yere no no. Ɛndeɛ wa, sɛ metumi bisa no saa. Oh, agya, wo sɛ asɛmmisa na mebisa wo. Mate. Nti yɛde yɛde asi na woka ho asɛm. Mate, ah, okay. Wo sɛ woka, mo deɛ moko ba yɛde yɛtie. Wo se papa no de maame baa hɔ no, wankyerɛ mu ankyerɛ wo sɛ ne yere no no. Ɛnokorɛ. Nti ɛberɛ bɛn na wohu sɛ ne yere no no? Oh sɛ ɔsɛ nkɔmɔdie ɛna meka sɛ first of all waba bɛda me fie da sister yi wabɛda me fie da eti ɛna ɔka kyerɛ sɛ ɔne na wɔ baako wɔn na kan sister sɛ ɔne maa na wɔ baako eti obi a ɔne na wɔ baako deɛ ɛde sɛ ne yere nti na ma ɔka kyerɛ ɔba ne ba no sɛ ɔmfrɛ no maame mmra Nti sɛ that time no maame wei bia na ɛnyɛ papa no yere no no a nka wode sika no bɛma no akɔ. Wose ɔyɛ dɛn? Sɛ ebia na papa no ɔyere dada but ɔde wei baa hɔ no Okay. ana wei bɛka sɛ ɔno na awo baako na ɔbaeɛ a nka wode 50 million no maa no kɔɛ. That, that's it. Ɛnam sɛ wei no wo, mepakyɛw deɛ ɔka no yɛ nokorɛ. Ka mede bɛma no sane sɛ anyɛ bia koraa mɛna akɔhyia asɔre bi da. Enti. Papa no yere asɛm na yɛka asɔre deɛ yɛn nyinaa taa kɔhyia nti me se sɛ maame wei baayɛ papa no mmom deɛ ɔintroduce me nkyerɛ wo sɛ me yere no boa ana papa no wo se wafiri mu nti nyinasoɔ bɛn pa na na ɛsɛ sɛ wogye maame wei di sɛ yɛ papa no yere nti nka wɔmagye 50 million no. Oh, me mmom deɛ, frɛ a mefrɛɛ no mmom deɛ, na anka nyɛ sika no pɔtee nti na mefrɛɛ no. Oh, but woka no wɔ ha o. Ɛyɛ nokorɛ, nyɛ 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 sika pɔtee sei. Naima, me ba, me me tam nti, atiefoɔ tie, nipa adwene. Okay. Deɛ ɛtɔ so biom, Okay. maame wei ɛbɔ kwan du bi si sɛsi a sɛ ɔkɔtɔɔ cement 40 bags bi na ɔne wo na ɛkɔɛ, ɛno nso ɛ? Oh, ɔnkɔtɔɔ 40 bags cement a me ne no na ɛkɔɔeɛ. Wo ne no nkɔtɔɔ cement Wotie. biara? Me ne no kɔtɔɔ cement. Ɔno na ɔkɔtɔɔ cement na sɛ date a ɔkɔtɔɔ no ebi tee no. Wotie? Mhm. Ɔkɔtɔɔ cement wɔ wɔn ntɔ cement wɔ. Ɛnam sɛ date no bi tee no na maa no nam sɛ ɛɛ onim mi nti no. Sister sukuu sɛ ɔtroduce me. Mhm. Eti sister wo kura maa na maa no busaa me sɛ sister bi sɛ onim me na ɔtɔ cement na date no apa ho. So amegye a. Maame, cement no wokɔfa bɛgu fie bɛn mu? Papa no fie hɔ. Papa yi no teɛ no store bi wɔ hɔ. Na mene no kɔɛ sane sɛ ɔne tɔn plot no maa me nti. Ɛna Ana ɔne papa no kɔɛ. Ɔka sɛ store no tɔn. Ɔkuro no fifiri anim hɔ. Mepa kyɛw. Me last na ahema me last question. Ɛno nso asɛm a mpamkyɛw o mpamkyɛw mepamkyɛw nsɛm a mebisa ne nyinaa no. Mede bɛba no krataa no maame yɛ sɛ wɔnim mu fie a baako pɛ aka ba one sɛ ɔka sɛ tere maame yi sɛ ne plot no ɔbaa mmerɛ bi na watɔn half okay. Ama wogye tuu mu mɛboa ne wo kan ma wogye tum sɛ watɔn half na nka wopɔ wokɔ pɛ baabi foforɔ atwa ayɛ dɛn ama no. Ɔkora nyɛ nokorɛ. That time a deɛ ɔtɔ wɔn ntɔ asa na wɔn nipa tuu na ɛtɔɔyɛ ɛna ɔkɔ baako sɛ ne deɛ 2013 wɔn tɔ asa nti wanka sɛ nka wokɔtwa baabi foforɔ. Dabi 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 ah na wokura bɛtɔ adeɛ nkotwa ma asese. Ɔka kyerɛ me ba no. Na ɛfɔ no hɔ this. Meka kyerɛ wo sɛ sɛ. Sɛ wokɔ kyerɛ me ba no. Ɛnyɛ nokorɛ, ɛnyɛ, mekɔkyerɛ ɔma sɛ sɛ. Wɔn ani nna hɔ. Eti. Naima, o deɛ sɛdeɛ ɔka sɛ Mike woyɛ ho ayi. Ahu sɛ Naima, asɛm no ne nkurobɔ no a yɛbɔ no seesei no, sɛbi o, deɛ ɔyɛ dansefoɔ wɔ mu no anka ɔbɛtumi agyina bi aka bi. Yɛse, Ofunu anaa obi a wawuo, odi fɔ. Seesei no, nnyinasoɔ no nyinaa, papa yi pɛ sɛ ɔgyina so kyerɛ sɛ, anaa n'asɛm no nnyinasoɔ nyinaa ne sɛ papa no atɔn n'asase. That's it. Ana maame yi nso pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ papa no asase no, ɔno ne maame no no mmom na ɛyɛ ne deɛ a ɔne ne kunu baeɛ ɛbɛtɔ asase no a adansefoɔ yɛ dɛ ɛwɔ ho. Na Ghana saa na yɛtɔ adeɛ. Oh, mepa wo kyɛw, wo ba wo ba ma ma nya abotire tie o. Wokɔtɔ adeɛ wokɔtɔ adeɛ wokɔtɔ adeɛ na Evangelist. Obi di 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 a ɛsɛ Krataa ɔba wei ne ɔtɔ firi adeɛ. he? That's my point. Wei yɛ hwan dea? Papa yi nim nkurɔfoɔ no a wɔn din wɔ soɔ no. Menim wɔn. Anaa sɛn na ɛteɛ? Meba o. Meba. Nti mebisa Tobo. Menim twa nwi yi. Mese Kwadwo Ziga no yɛ hwan? Kwadwo Ziga no yɛ obi a ɔtɔn plɔt no maa wei a wei nso tɔn maa me. Wei no ɔte ahoni bi a kyikyɛni bi a ɔkɔ. Kwadwo Ziga yɛ dɛ? Kwadwo Ziga, ɛnyɛ wo na akɔbɔ pipa yi maa me. Me makɔbɔ Kwadwo Ziga din bi ama wo. Ɛnyɛ wo na akɔbɔ pipa yi maa me. Wei, Kwadwo Ziga bɛn? Kwadwo, me sɛ mekan ba, Kwadwo Ziga no yɛ hwan? Menim no. Wonim no? Dabi, dabi, dabi. Maame, Kwadwo Ziga yɛ hwan? Mese papa wei. Kwadwo Ziga yɛ hwan a me metɔ asase ma no? Wode kenkan kɔ ɔhemaa. Papa wei adamfo. A ofiri he? Wo deɛ ɔma ne nkenkan kɔ ɛbɛba ɛbɛba. Adandefoɔ. Meba mo deɛ mo nso mo bo. Ɛna wo so waka w'asɛm awie. Metwa nwiaɛ, mese metwa nwiaɛ. Mese kuro na tɔɔyɛ. Wo kunu de me kɔ hɔ. Ɛtwa tan ma no. Maame, m'agya yi o. Wo kunu na ɛbɛtɔ asase, wotɔ asase wɔ. Me ba, I, Kwadwo Ziga of Kumasi in the Ashanti region of the Republic of Ghana, do hereby solemnly and sincerely declare as follows, Me ba, deɛ ɛdi kan, that I am the declarant herein, 2, that I am a Ghanaian by birth and nationality, 3, that I confirm that I am the absolute owner of plot number 133 block 13, Apromase via Ejoso. That I have never sold, pledged, mortgaged, nor assigned the said plot, dot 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 Apromase to any person or group of persons, and it is free from all family litigations and claim whatsoever. That I have transferred all my rights and interest in the said plots, that is plot number na mebɔɛ no, to Mister James Acheampong, also Kumasi, absolutely. James Acheampong yɛ hwan? Madam, me saa plot sɛ kata sɛ obi kɔtɔ plot wɔ Ghana ha sɛ obi kɔtɔ plot wɔ Ghana ha adeɛ de ma no yɛ sa sapɛlɛ allocation na afei sɛ meme yɛ akwadaa nyɛ sapɛlɛ allocation atɔ plot de ma sɛ wonyɛ akwadaa na ɔyɛ agya krataa ma me menkɔbɔ krataa yi de ma sɛ wonyɛ krataa agya krataa Wonnya akwadaa bi a ɔyɛ ada. Na mɛbusa wo sɛdeɛ wo nnwuma teɛ. Woyɛ woyɛ wudu. Sɛ obi abɛtɔ prɔtɔ ama sɛ wokura na abɛtɔ prɔtɔ ama prɔtɔ yɛ ba yɛ deɛ. Monto mo bo to bo to bo. Mr James Acheampong Mr James Acheampong no a woka n'asɛm no the sixth one yɛ that I authorize the district lands officer Ejisu Juaben District Assembly to prepare the relevant document relating the said plotinto the name of Mr. James Acheampong. Henceforth and whereof I make this solemn declaration, believing same to be true and correct by virtue of the provision of blah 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 blah. Declarant herein, ne signature no wɔ hɔ. Declared and sealed at Kumasi on the 22nd day of September 2007. Saa berɛ no, na ne kunu no te ase anaa na wawu? 2007 deɛ deɛ me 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 te sɛ mekɔ hɔ no wɔn se cover tar no na owuiɛ. Wɔn na wɔn kra obi tɔ asase wɔ Ghana ha. Me ba baako nka twɛn wei na menkan wei nso no hwɛ. Medi a obi a me obi a. Patrɔ tobo tobo. Wei yɛ Aprɔmase Aduana Stew Land. Saa krataa no na mede maa no. Okay. Eti yɛnhwɛ sɛ Kwadwo Ziga din wɔ so na wobɛhu no deɛ a, sɛ wei na wode maa no deɛ a. Ɔse, Dear Sir or Madam, Aprɔmase plot number 133 block block D, if Okay, I, the undersigned, have the honor to inform you that the above mentioned plot has been allocated to Mister Kwadwo Ziga. Krataa allocation da mede baa no nyɛ wei o. Kwadwo Ziga ne ho. Menim ne nipa baa da. Oh, me mede allocation ne saa plan na ɛmaa no o, madam. Mom yɛnka Kristo so nokorɛ. Sɛ obi tɔ asase wɔ wo hɔ a, allocation ne saa plan na ɛsɛ ɔredzi ma no. Wei menim no. Nti Kwadwo Ziga no a ne din wɔ a Menim Kwadwo Ziga nti ɔno ade no bɛba ha. Kojo Ziga na ɔde bɛba so onim me a menim Kojo Ziga ne da. Yɛka asase wɔ Ghana ha nkrataa yɛ bɔdi. Meba o, site plan no Aprɔmase Ashanti plot number 133 block D for Kwadwo Ziga biam. Ɔboa ɔboa ɛna ɔno na kɔpere di nkrataa no. Mɛ mi bɛ gyina kɔpere. Ee woyɛ kurɔfoɔ. Woyɛ kurɔfoɔ. Madam na bɛ kyia woyɛ kurɔfoɔ paa. Ɛ madam mesrɛ wo. Na ada deɛ woyɛɛ no me hɔ no. Deɛ woyɛ no kyerɛ sɛ ɛhɔ no meyɛ bɛrima o. Ne hɔ no pɔn no so nana. Na wokyerɛ sɛ meyɛ kurɔfoɔ bi a me sɛ bi woka sɛ meyɛ kurɔfoɔ sɛ wɔyɛ ma tie deɛ tie no nyinaa kɔsɛ sɛ. Balance yɛ kaa yɛ no, metu ka deɛ kɔma abusuafoɔ no. Mekɔɔ yɛ no, mebusabusa yɛ kɔhunu ne fie. Ne fie no wamma, mekɔɔ ne fie. Ɛhwehwɛɛ onuanom ara ma deɛ wawuo no di n'akyie. Na rekɔdo wɔn nyinaa wɔ ha. Mede sika no ama no. Mefiri hɔ ama no, matu ka kɔ ewiem hɔ. Ama nwa sɛ ɔde sika no kɔma wo kunu. Nti Kwadwo Ziga no yɛ saman ana? Menim no. Okay, Menim no saman da. Kyɛ sɛ foforɔ ɔde bi no ba so ha. a, ɔse for James Acheampong. Plot na na me me baabi a mepɛ sɛ mehu ne sɛ, Okay. barima no bɛtɔ asase no firi wo wo hɔ no, Okay. edin bɛn na mode yɛɛ nkrataa maa wo no? Krataa a mede yɛ de maa no, na ɔse ɔfrɛ no Kwabere Acheampong. Me, Nyankopɔn, hwɛ, that time, that time de balance 100 million ma no, yɛ rekɔ, yɛ, yɛ, meyɛ krataa o. Moyɛ krataa to so? Ɔbɛgye sika no, Ah. aka ne balance no, meyɛ Yeah. bɔ krataa, Kwabere Acheampong na menim. Kwabena Acheampong. Enti deɛ ɔyɛ hɔ menim. Acheampong yɛ hwan? Menim, mesɛ mese Kwabere Acheampong, ɔno na akɔyɛ krataa no. Krataa wei maa me efi he? Kwabere Acheampong na meyɛ akwadaa. Saa Meba, papa yi meba, a. meba to bo. Kwabere Krataa wei Acheampong. fi he? Krataa wei firi yɛyɛ hɔ, deɛ wei yɛ maa yɛ no no. Nyame bɛtua wo ka, me wo. Sɛ yɛ wɔ hɔ. Nyame ɔbɛtua wo ka. Adansefoɔ nso Sɛ kasa obi yɛ. kɔtɔ asase a, sɛ obi kɔtɔ asase wɔ Woyɛ agya paa, wobɛbrɛ. Ɛyɛ me ba. Mesi wo kunu atɔ asase no. Sɛ krataa obi kɔtɔ asase wɔ apro ɛ ɛ Ghana ha. Na deɛ woka koraa yɛ krataa. Wo nsɛm a woka koraa yɛ krataa. Wo nsɛm a sɛsi a woka Woyɛ sɛ yɛ bɔne ne krataa. dwirini Wo ba. nsɛm a woka sɛsi Sɛ a. sika no menim ne da. Ɛ Ɔbɛtɔ ɛse asase wɔ ɛse hɔ. wɔde brɛ Ɔba no hwan? berɛ bi na ɔfiri anwoma so Wo ɔyɛ sɔfo. Berɛ bi firi anwoma so ɔyɛ sɔfo. Ɛna saa ɛyi Kwabere Kyam ne firi Kwabere Kyampɔn. Nyankopɔn. Ee! Kwabere Wonka nokorɛ. ebi ɔbɔ kyerɛ me no no. Ee! Meyɛ akwadaa. Wei yɛ krataa bɛn? Wei ɛ ɛ ɛ krataa no ɛda me fon so ɛna mekɔ bɔɔɛ ɛda me fon so Hwɛ ni. hwɛ mfe aduonu krataa na afei no. Mesi wei ɛmere ɛyi ni da me fon so. Na sɛ wo nso deɛ mfe aduonu deɛ anaa? Ah, Ɛnie wɔn ɛnie deɛ deɛ ɛnie ɔboa. ɛnie na atete na mekɔ bɔɔɛ ara wei wei Ee, woboa. ɛda me krataa ɛda me fon so. Kwabena Ayɛ Ee. tena ase. Wo deɛ tena Wo ase deɛ ma tena me. ase. Kwabena Kyampɔn ɛda me fon so woka sɛ meyɛ akwadaa. Tena so Hwɛ ma me. kɔbɔ Hwɛ. obi Ɔse tɔ land kɔbɔ agreement meba meba land agreement. Hwɛ. This certified that I Wabɔ and the ne sign in the person of Wabɔ ne Mr. Wabɔ. Oh, mami. Monya abotrɛ. Oh, na dɛn na mami panyin mu woyɛ no saa ɛnyɛ. Dabi, ɛndeɛ I won't tolerate that trouble. This certified that I and the sign in the person of Mr. Kwabena Champon, landlord from Goso, have received from Mr. King David Bayer of Apromase an amount of 10,000 Ghana cedis, being cash advance deposit in respect of a plot of land for pig farming. Why pig farming? Ɔbɛtɔ ɔbɛtɔ asase no na ɔso ɔde bɛyɛ ba ɔno nso ɔde bɛyɛ mprako. Saa na papa no bɔ wa. Na ɔyɛ bush. Na na de ofiri tɔtɔ so na bɛtɔ asase. Okay, nti Na ɔso ɔtɔ land deɛ ɔtɔ no so bɛyɛ saa de na so ɔbɛyɛ. okay. Ɔbɛyɛ mprako ne nyinaa kɔ Kwabena polisi. Na ɔyɛ mprako ne ɔtɔe. Ha. Nso onim na ɛbɛ. Stylish ɛna gye sɛ pɔn. Masa ɛna ɛmu deɛ menye baako ne ntu kaa no ɔka sɛ yɛfiri mu bɔɔ so yɛkɔ wo mfie a menim Ɛ ne namba wɔ hɔ. Wɔ saa paper wei na ɛda w'anim wɔ fam hɔ deɛ no so saa plot number no ɛɛ yɛmmisa papa yi sɛ onim saa plot number no tu nso ne agreement paper no wabɔ no ekuta wo sisi ha ɛno no yɛ ayi agreement paper sika a wotua o enti na mpakyɛw Ɛnyɛ mu bia na ehia me names na ɛwɔ so no is what I want to know. wei no nso plot no sɛ ziga no yɛnim ziga no a yɛhwɛ plot korɔ no ɛyɛ plot bɛn a plot number no plot number na papa yi tɔɔyɛ no ɛne plot number yi nso ɛdi fɛte anaa Wei plot number bia ni wei so. Dabi. Wei deɛ sika a wotua hɛn yɛhwɛ plot number wei. Wei no ɛyɛ plot number 133 block 13. Meba o. Wei no ɛwɔ so plot number 133 block 13 Apromase ɛna ɛwɔ so yi. Aha nso ɛyɛ 133 block D. Meba tobo meba tobo wode tobo meba. Oh, wei nso yɛ plot 133 block D. Wei nso yɛ plot 133 block D. Enti first one no na edi fa. Nti yɛn mpakyɛ tie mpakyɛ tie yɛn bisa papa no sɛ saa plot number no yɛ bɔ no emu deɛ ɛhe na onim sɛ yɛ saa Plot no yɛ plot number 3. You see nti ɛhɔ na ma yɛn hu. Plot number 3. Meka Kristo so nokorɛ me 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 te ase paa. Tena ase. Plot number 3. Plot number 3. Ah, ho saa pere ni plot number 3. Ɛna me Ɛyɛ plot number 3 block sɛn. Block no na I don't know metumi kyerɛ ɛni plot no ni plot no ni me me fie ɛni wei no tie ni o me me fie ɛni wei that one ɔmo ɛtete hɔ koraa no ɛyɛ pickings Plot number 3. ɛni plot number 3 plot no ni plot ɛka wɔn asɛm ɛni wei Okay. wei nipa bɔ ne ni. Enti sɛ yɛhwɛ. Ɔto bo ma me. Mese yɛabu kura tɔn. Otu bɛyi mi bi a ɔsɔ nyɛ ɔdea. Sɛ okuro nyɛ okuro mi de nfa ho. Watɔn. Mi de balance akɔma abusuafoɔ no. Mepakyɛw meba meba plot 133 koraa na ha no plot 133 biara ni side. Mese plot plot number 3. Ɛyɛ 3 ebetumi akɔ town ɛyɛ ɛjɔ So wei yɛ dɛn? Mese ɔno ara ɛbɔ maa me papa yi. Ɛyɛ nokorɛ. Papa yi, Nana Ahema, adansefoɔ kɔtua. Sɔfo bi na ɛkyerɛɛ me a mekɔtɔɔ no. Sɛ obi sɛ ɔyɛ sɔfo bɛtuma sɛ di. Sɔfo. Nyame nipa. Ɛna nipa mmiɛnsa. Obi a ɔmo bɔbɔ bia ni hɔ a. Nipa mmiɛnsa. Mese Nana Ahema, nipa mmiɛnsa. Wokɔtɔ plot a sɛ nipa wɔ. Nipa mmiɛnsa. Wɔhuru sɛ Ghana ha. Hwɛ sɛ wokɔtɔ plot a yɛyi saa plan ne allocation ɛna yɛde ma Nipa wɔ. mmiɛnsa. Okay, mama, wo deɛ woatɔ ase. Nipa bɔne ni akasa mi akwadaa. Tena ase ansa. Wokɔ bɔbɔ nkrataa wɔ sɛ de bɛka mi akwadaa. Misu kura tɔn. Tokuru na watɔn. Wɔtɔn akɔm fae. Bɛpɛ dɛn na dɔm so watɔn. Wɔtɔn. Me me plot a metɔɔ yɛ. Bɛka sɛ mi akwadaa. Ɛyɛ saa. Sɛ pɛ na allocation de ma wɔ. Wakɔ tu agu na akɔ bɔ krataa wei. Wɔyɛ sɛ ɔba bɛpa tɔn no na ɔkɔto kubu bɔ wei. Mese nyɛ me da. Me me akɔrɔfoɔ. Yɛnhwɛ adeɛ bi so a mpakyɛ tie o. Sɛ pɛ na allocation kɔ bɔ wei na bɔ ma o. Mpakyɛ yɛhwɛ adeɛ bi. Mese na no de kɔrɔfoɔ. Me ma no ɔde kɔrɔfoɔ. Mpakyɛ o Nyahema yɛhwɛ adeɛ bi a. Wei ntumi nyi w'agyapadeɛ ne ma wo kasa bebree ne ntɔkwa. Nahema Wobɛtumi aka aka ɛno nkurɔfo wɔ fie. Nahema ɛnokorɛ sɛ wokɔtɔ land a side plan ne allocation. Ɛsɛ sɛ mehu wo emphatical base a wogyina so a wode Adeɛ ka. baako ne sɛ me no wahu me doubt wɔ me papa yi ho. Okay, kasa. Doubt a me doubt Wo no. doubt wɔ maame ne Daabi. document no ho. Maame no document no ɔde ama no maame no onim hwee nti obiara tumi de even Yɛka no sɛ rent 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 paper koraa ma na ɔbɛgye. Ɛba mi ɛba mi obi kasa bi ama no. Me tete me ka ma sɛ. Asɛm na mi ka no kasa mi kasa bi ama ma no. Me me kyerɛ maa dwene. Okay bɔ pati kafra nana. Me kyerɛ sɛ maame na ɔte hɔ no onim akenkan. Ana wɔn tɔ prɔto da. Nti sɛ maame yɛ de TV paper koraa ma no a ɔbɛgye. But according to papa no nso se okunu na wɔde Papa no kasa gu papa no ma. Nana meba nana meba me kyerɛ asɛm bi ɛɛ okunu sese no wei yɛ yɛ ni sɛ ne kunu no no o. Bɛma no ba yɛ bisa nsɛm bo a. Nti sɛ okunu a ɛneɛ n'ahema. Wɔnte ne din anaa? Wapue. N'ahema wada wo ma mepa kyɛw n'ahema wada wo ma wahu n'ahema wada wo ma okunu nso bɛtumi de paper wei akɔma ɔyere nso o ɛno nso ɔbɛka ne sɛ. Sɛdeɛ mema no. Ɛgya mi nka nsɛm na mekyerɛ maa adwene mekyerɛ sɛ sɛ ɛda mepa wo kyɛw mo mmienu yɛ ni wɔn mmiɛ nkyerɛ yɛ adwene deɛ yɛ tie no ɛne ne mbɛ adwene kyerɛ mo adwene kyerɛ ntumi ntake decision mekyerɛ sɛ sɛ maame kuta fake paper Na sɛ ebia ɛyɛ ɔno na ɛkɔtɔ baeɛ na ɔde brɛɛ ɔyere a, ɛyɛ pepa a ne kunu de brɛɛ no na ɛkura no. Ɛno deɛ tumi kɔ saa. Tie maame no ano asɛm. Maame no se ne kunu na ɛde maa no. Ɔse papa yi na ɛde krataa yi ama no. Naima. There's a fault with this Okay, woman. That's what I okay. know. Ɛnna na memmisa sɛ, me papa ayi, ma memmisa o, papa yi, ɛyɛ obi na abɛtɔ asase wɔ hɔ, mɛboa. Ɛnna nipa no ba sɛ ɔba abɛtɔn. Ɛnna nipa no aba na watua bi meboa nti pɛ sɛ mbisa ne interest a na ɔwɔ wɔ mu to the extent sɛ otumi sa tu ka from yɛ bɔɔ so sɛ deɛ ɔbɛtɔ asase no wɔ me hɔ ma te se yɛse wɔ wu nti mehwɛ n'akyiri kwa saa ɛhɔ kakra no ɛɛ me ɛhwehwɛ ma so because me me kyerɛ ɔkyɛ kakra me me patwɔ me me pɛ sɛ me hunu deɛ nti onya that kind of ɛyɛn. Ewiase nokorɛdie papa yɛ ɛden. That man maame okunu no ɛbɛpa sɛ okunu ɔbɛpa asase no atɔ no. Sɛdeɛ mesi di no kuro mu no, saa ara na ɛte. Hwɛ sɛ wote hɔ na obi se ɔrepɛ adeɛ atɔ, wabɛsi wo so. Nyankopɔn ayɛ adom ama no anya. Ɔkɔtena hɔ so many years, ɔwɔ hɔ. Ɛna waba so ɔrebɛtɔn. Deɛ ɔreba abɛtɔ nso no, wo na ɔde sika no abrɛ woɔ. Ade yɛ 150 million, ɔtɔn 50 million. Okunu no bɛtɔ no 150 million. Ɔde 100 million brɛɛ me no, me ɛna mede sika no ma Kwabena Boateng no. Ɛna ka balance nti ɛno akyiri na nipa de de sika no brɛɛ me ɛdeɛ na ɛsɛ sɛ meyɛ me nso mete sɛ nipa no awu menim da. Ɛhɔ no deɛ under Mete under yɛ no sɛ under mede kɔma some wɔn. circumstance no eh, I can I can halfway defend him kyerɛ sɛ ɔse ɔtoo nkra ma maame yi maame yi nso se ae metee nso abufuo nti maama Ɔte ase. Sika nso nyɛ me dea sɛ mede wɔn ade kɔma wɔn. Ɛnyɛ hɔ na ɔtɔ nkra. Na maame, wo ankasa wo nsɛm bi nsisi so Me ma nso me. m'adwenkyerɛ ne sɛ, Evangelist Akyerɛdade, me nso m'adwenkyerɛ ne sɛ maame yi, wɔne ne ba no na akɔyɛ saa Ɛpɛ sɛ ɔnya no de ma wɔn. Ma me Ghana nya yɛfa ahoma krata ne wei yɛfa nso krata wei na ntɔ menye prɔt. w'adwenkyerɛ, me ba. Tobo tobo. Yɛfa krata wei ntɔ prɔt. Krata Me wei ba. ntɔ prɔt. Yɛnkɔ abɔnten. Adansefoɔ yɛ deɛ. Oh, maame. Krataa wei de ade tɔ prɔt. Mɔkɔ bɔ me krataa wɔ dwoso. Deɛ ɔbɔ din wɔ dwoso no koraa no, Krataa wei mo yɛbɛfa no twae out ama no anaa aba. anaa mo antwa a Deɛ deɛ yɛbɛtumi a display deɛ ama yɛtiefoɔ deɛ ɔbɔ ahwɛ. ne din wɔ dwoso no, ɛ ɛ ɛ Ahoɔfɛ, ta ɛ ɛ ɛ plot commission a ɔbɔ din wɔ dwoso no, town plan commission hɔ no. Yɛbɛfa Mebɔ ne. ne din bɛ mese sɔfo no a ɔdii m'anim bɛtɔɔ pɔ. Ɛna yɛ krataa wei mese Yɛtua na. sika no yɛtua sika no a yɛma yɛtua sika no yɛmfrɛ no. Na me na meyɛ krataa wei maa mo. Ah, wode Na yɛmfrɛ krataa wei na yɛde tɔ Onyame plot. bɛkyerɛ ne tumi. Wɔn a bobom din nyinaa no. Wo kura din nso a wode ayɛ krataa nyɛ me kunu din. Sɛ sɛ. Kwabena Boateng na ɛyɛ me kunu din. Kwabena da wode ɔmene mene mene din nyɛ ɔlɛbɔ din kyerɛ me. Na ɔno ne din. Kwabena Champon nyɛ ɔlɛbɔ din kyerɛ me. Kwabena Kwabena wo kunu ɔde sɛn? Ɔde sɛn? Kwadwo Acheampong. So ɔka sɛ ɔkɔdwa tap a ɛ ɛ kuromɔfoɔ no frɛ bi. Me deɛ menim ne dini. Mede ba furo gye kɔe ɔhemaa sɛ wɔkɔtɔ adeɛ firi obi hɔ. Nye deɛ bɛbɔ no bɛyɛ Ne krataa deɛ no. baabi a mewɔ yɛ yi nam yi deɛ ɛyɛ den o. Ah, Yɛnkɔe. ɛnyɛ ahoɔfɛfoɔ sɛ wɔkɔtɔ adeɛ firi obi hɔ nye deɛ bɛbɔ no bɛyɛ krataa ma wo. Na sɛ krataa no ɛnyɛ odin a ha sɛ ɔgye. Meba. Krataa ɛnyɛ ma meɛ maa no. Meba. Meba. Wo deɛ to bo. Agya to bo. Ma menkɔ abɔnten nyɛ abɔnten sofoɔ nso adwenkyerɛ na yɛnhwɛ. Date bɛn, afe bɛn mu na wokɔtɔɔ cement no? Eh, na cement no wokɔtɔeɛ no saa berɛ na wo kunu awu? Ɛna ɔtɔɔ cement no. Nti ɔno ɔde bɛgu asase no so. Na cement no wokɔtɔ deɛ dɛn? Wei na kɔ gyaa me papa no hɔ ɛwɔ aprɔma ase hɔ a ɛwɔ asɛm na ɛna mo nhwɛ mu yie paa. Ɛkyerɛ sɛ nti cement no anka wode kɔyɛ dɛn? Mede kɔyɛ asase no so adwuma. Ɛna wotɔ ɛna ɛwɔ yi? Ɛwɔ hɔ sɛsi a ɛna mɛkɔtwe anwea tube baako agu hɔ. 2 years ni no. Ɛna sɛ cement na sɛe? Ɛwɔ hɔ maa no sɛ mebɛgye a ɔbɛtua me ka. Wate ase? Ɔbɛgye cement no, ɔbɛgye, ɔbɛ, ɔde cement no bɛba. Na ne kunu no, ɔtɔn asase no nyinaa anaa wɔtɔn bi? Ɔtɔn full plot. Tie, madam, no kura ɔbɛtɔ asase no 50 million. Ɛɛ, susu ha ɔde o, wobɛbrɛ o. Ɔbɛtɔ asase no 1,500 50 million. Wobɛbrɛ. Aba bɛ 28 years ni. Sɛ ɔbɛka no kura, krataa yɛde maa wɔn no, sɛ ɔbɛka Kristo so no kura paa, Kristo bɛn? wɔ so. Saa wei na ɔka nyinaa. Ɔhemaa, mese momfrɛ obi a ɔde me Nti ɔkɔtɔ maa me wɔtɔn no. half anaa wɔtɔn Ɔtɔn full? full plot. Na wɔn a wɔtɔ asase yɛ nnipa tu anuafoɔ mmienu. Ɛna baako ti ne dakyɛ bɛyɛ 10 years. Wonka nokorɛ. Awurade. Ɛnso nyɛ anuafoɔ, me sɛ me na metɔɔ plot no o, me mfifire sika o, kakapɛ sika ne ntateɛ sika o. Fa Nyame so asɛm o, ɔhemaa, momfrɛ asɛm foforɔ o, momfrɛ adansefoɔ no o. Sɛ ɔde azaa na ɛmaa me a, sɛ ɔde azaa na ɛmaa me a, Onyame bɛkasa. Ɔhemaa, me sɛ momfrɛ asɛm no o, papa bra no a, me dua bɛsii no so no, ɛwɔ ha yi a, na ɔka taxi ɛwɔ ha yi a no, A ɔyɛ sɔfo wɔ ayi wɔ nwene. Berɛ bɛn na wohuu sɛ wo kunu asase de atɔn? Daabi sɛ yɛ mea mea nyɛ me kunu asase na mehuu sɛ yɛatɔn o. Nti woa na wokɔɔ papa yi hɔ sɛ wotɔ asase me ba? Woa na wokɔɔ ne hɔ sɛ wotɔ? Obi na frɛɛ me ɛna yɛkɔɔ ne hɔ. Ɔhu sɛ ɔrekasa no, ɔse ɔno na ɛtɔ asase no na ɔmaa ne kunu kɔgyaa no. Na adɛn na wo wotɔ asase na wo ne wo kunu din na ɛyɛ? Me ba, me ba din, wɔde me ba no ato obi. Saa krataa wei sɛ nua yɛ ma no. Mede sapra na location. Susu ka sɛ o, mesi ɔhemaa frɛ asɛm no bio, Enti meka saa adadefoɔ krataa yi mma. a wode maa me, wonya no he? Wɔn na ɛde maa me. Sɛ ɔyɛ pipa fuu deɛ a, meyɛ nifirani. Me, Tobo, ɔde maa wo he? Tobo, Paapa Tobo, ɔde maa wo he? Da bɛn, berɛ bɛn? Ɔde maa wo na hwan ne hwan na ɛwɔ hɔ? O, me ne me ba no a yɛde ne din yɛeɛ na ɛkɔeɛ. Wo ne no na ɛkɔɔ papa yi hɔ? Aane. A, wo kunu no ɔno kɔ pɛ asase no wankɔ bi? Aha, me metɔeɛ a ɔno kɔ pɛɛ no wankɔ bi, me ne me ba no na ɛkɔeɛ. Wo nipa bɔne ni, wo boa. Mo, da no a mokɔeɛ na papa yi ne hwan ne hwan na ɛwɔ hɔ? Me ne ne mmienu nko na ɛkɔeɛ. Ee, na me yere wɔ hɔ, nnipa bebree wɔ fie hɔ. Ee, wonka no Nnipa korɔ. 17 na ha, Yɛ, nnipa bebree wɔ hɔ. yɛankɔ fie hɔ, wɔde yɛ kɔɔ ayi, ɔde yɛ baa kurom. Kuro bɛn mu? Ɛna ɔso ɔkɔbɔɔ pipa Kuro wɔ bɛn? mu. Kuro he fa? Kumasi ha yi ara. Nyame tua wo ka. Kumasi ha yi ara. Me Nyankopɔn bɛtua me ka. Na ɛhɔ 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 na yɛkɔyɛ pipa no. Wo fie yɛbɔ Papa, pipa wɔ hɔ. mo wo ne wo ne no aba, wo ne no afo kaa ba Kumasi abɛbɔ pipa. Ɛnyɛ nokorɛ, wo sɛ Asɛm woyɛ yi ano adanse. ɔden o. Ɔhemaa mese fra asɛm no o, na fra Asɛm yi ara na mete so yi a, mo ho asɛm nti. Adansefoɔ no, Wo ho fra adansefoɔ ɛnɛ no. awia no koraa bɔ dodo. Ah, me ba. Woyɛ azaa na wo deɛ o, wo ho na ɛyɛ. Woyɛ azaa no hwan na ɛyɛ? Wakɔ gye me Plot fifie. number no a. Na brɛ wo na mekɔ twa yɛ mesa gye kɔhwɛ eyi Me ba Plot number no a ɛwɔ wo deɛ no so no, ɛne krataa no a ɛdi kan no deɛ, obiara kyerɛ mu a, asase deɛ, ɛnyɛ saa krataa no ne yɛde ma. Wɔse w'ahemaa no nni hɔ, wɔse w'ahene nni hɔ. Hɛ! Wo hɔ no. deɛ me se frɛ wɔn a wɔn tɔ yɛ. Eti frɛ wɔn a wɔn tɔ yɛ. Ah, krataa no nie. Abusua bra Facebook na bɛkenkan bi na asɛm no ɛwɔ me ba tobo. Bra Facebook nhyira. Ebi tu. Wɔn frɛ deɛ ɔmo ne ne ba yɛ. Ma ma Madina. Pow mu te sɛn? Ɛnora na obi bisa sɛ, Ade ɔhemaa, w'atabuafo anaa? Ɛde asɛmmoa ampo kyekye bi a na kyɛ sɛ ɛnnɛ no I am powered by big mama Gifty Donkor wate aseɛ? Yes nti abusuafoɔ yɛdeɛ yɛn ho yɛ na menim sɛ saa ɛna Twedeampɔn na Daroma nti Wo nso wo ho yɛ. Aha yɛ Nhyira 104.5 dwumadie no yɛato din ɔbra na wagye yɛ so sɛ abrabɔ no ɛno ne deɛ w'ankasa wayere wo ho na wabɔ May bosome no na yɛ ne da ɛtɔ so nsia yɛ yɛ May months yi I mean we are we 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 are blessed because ɛduru May sei a na kyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa edwa ahodoɔ mu offices ahodoɔ nyinaa mekyerɛkyerɛ mo nyinaa soronko ɛkwan so Mepamoakyɛw pii, yɛduru Kejetia Dubai deɛ a na kyerɛ sɛ nhyira aba a ɔne Wisdom wɔ mu de matom dendendendenden ɛwɔ Kejetia Dubai nti mmaa ne mmarima mowɔ dwa yi mu nyinaa mema mo nyinaa adwuma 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 Nyankopɔn nhyira mo na wɔnyɛ mo kɛseɛ ɛma me paa na afei mo ho dɔ nti na yɛato dwumadie no apete woduru Facebook a yɛdam live awɛfoɔ nyinaa nka wɔnom ho ɛ na wɔn mmra class captain ɛ compound prefect nea ɔbɛtwerɛtwerɛ names Wɔ biara mmra Facebook no ɛyɛ nhyira 104.5 YouTube no ɛyɛ nhyira TV YouTube awefoɔ nyinaa nso mema mo akwaaba wɔ biara mmra na yɛnni dwuma no yɛdam live ɛwɔ Adom TV wonim sɛ Adom TV deɛ yɛwɔ adza oye nneɛma pa nko ara na yɛsesa na afei yɛde agu wo soɔ me din ɛde Ɔhemaa Bene w'afɛm Ɔhemaa Bia mɛgye wo so na masan makyɛ wo adeɛ, me din foforɔ no, yɛfrɛ mo Kyɛadeɛ Nana, wate aseɛ, mɛkyɛ wo adeɛ ama wo yam ɛbɛhye wo koraa. Awia afutuo, mema wo bi daa, mese mema wo tablet baako a, na woanom, abrabɔ deɛ ɛwɔ biara mpɛ afutuo ho, enti foa so fɛm awiei. Deɛ meka akyerɛ wo nyinaa ne sɛ, growth must be chosen again and again. Fear must be overcome again and again, and advice must be given again and again. Kyerɛ sɛ, sɛ yɛka sɛ obi anyin awie, dabi, enni hɔ. Sɛbisɛbi, panyin a wanyini koraa no, eduru mmere bi a, wanyin aduru mpɛnpɛnsoɔ bɛyɛ 60 years no, ɔwɔ nea ɔkɔ no ɔkɔgye afotuo firi ne hɔ. Ɔwɔ nneɛma bi a wayɛ ama ankɔ yie ama no, nanso ohuu no sɛ saa berɛ yi wapa ho, ɔkɔ n'anim. Ɛnso duru baabi a, ɔsan kɔ kɔgye afotuo. Enti yɛnnyini nwie. Ɛnnɛ yi na wohu no sɛ woanyini, yɛka wo asɛm o, ɛnyɛ yie, yɛbɔ wo kyɛm nso ɛnyɛ yie. Daabi o, yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ a wohia ho adwenkyerɛ, wohia sɛ wonyini na wofiri mu na wokɔ another level. Saa nso na suro teɛ. Adeɛ a ɛmaa wobɔɔ ka no, wo deɛ wonim sɛ seesei deɛ nneɛma nyinaa deda din. Daabi, suro nso, adeɛ kye adeɛ sa nyinaa, ɛsɛ sɛ wotumi nyini firi suro mu. Afotuo nso, yɛmpa ho. Enti mesrɛ wo, ɛduru baabi na wotumi nya fotufoɔ bi na ɔtia wo nantin akyi kyerɛ wo sɛ, kwan wei a me nua anaa me dɔfo wonam soɔ no, ɛnyɛ a, ɛyɛ a fa. Ɛmfa ho ne nnipa a wɔretu foɔ no, ɛmfa ho ne kwan a afotuo no bɛfa so a ɛbɛba, sɛ ɛyɛ afotuo na afutu pa nko ara deɛ a, ɛyɛ a fa. Nti everything in this life, ɛnyini, ɛsuro, afotuo, biribiara, ɛsɛ sɛ ɛyɛ daa ne daa adeyɔ. Yɛnyini nwie, saa nso na yɛnyɛ dɛn? Yɛntie afutuo nwie. Fa kɔ French mu ne yɛnkɔ ɔhene. Mpakyɛ mo yɛ dede. Ayi motivational message. Yeah. First one. Ɛnɛ yɛ midweek o. Yeah. Me se growth. Yeah. Le vieux okay. marché liwel. Liwel. Yeah. Okay. Ɛyɛ sɛ onyini nyini ntwamu da. Mm. Ana baako wie mu se. Me se. Mm. Uh, fear must be overcome again and again. Ah. Ehu. Le mati i mati maloe. Maloe. Na yɛ sɛ ana Ɛna last one. afutuo nso yɛ mpa. Le freze maloe ala. Maame wei yɛ ama no nyɛ adwuma yɛ. Me ɔno kora ɔyɛ moma nyina Le freze freze mate mala. Mala. Le frese mate mala. Mada. Fa kɔ fa tim. Mada mada. Wo kɔ school wo te le frese le te le la. Me deɛ me me ni. Wo te French? Na wo te Ade French? nyinaa nyɛ French wɔ school. Kɛ. Masa. Ɛyɛ French. Ɛyɛ French. Mala. Dabi dabi full sentence. Le Mathieu. Le Mathieu. Emale. Mala. Mala. Ne kyerɛ sɛ ɛfutuo ɛnyɛ dɛ ɛmpa. Ɛnsa da. Prosper sɛ menka nkyerɛ sɛ ɛnyɛ French. Ɔno Prosper French kora wa yɛatwerɛ ma no ahu bi da no wahu French. Okay. Alright, abusua nti na sɛ malaa no ara na yɛde korɔ yɛbɛyɛ adwuma yɛbɛyɛ adwuma na yɛakɔ yɛn anim. Na onim ansa na ɛnɛ medi me nkɔmmɔ no mepɛ sɛ ɔbaa bi ate aseɛ sɛ na wɔtwe yɛ mmaa da wate aseɛ mmaa ɛna wɔtwe ni efi sɛ yɛ celebrate mmaa nyinaa ɛyɛ Mother's Day. Nkaebɔ wei deɛ ma memfa mo ansa madi me nkɔmmɔ mempɛ sɛ ɛbɛpa w'ani so koraa. Ka kyerɛ obi na ɔnka nkyerɛ obi sɛ Prosper waba, wɔne ne papa aba. Wɔde asɛm bi na ɛnam, enti twe bɛn wo TV no, bɛn Facebook, bra YouTube na yɛbɛdi nkɔmmɔ. Na ansa na no, wohu sɛ Mother's Day biara duru a, mmaa na yɛde kae yɛn, yɛde bɔ mmaa aba so na yɛhunu mmaa yɛ tebea. Ɔbaa biara a wo deɛ wohwɛ ɔbra dwumadie, Memeneda wei, wo deɛ menka nkɔ akyiri, mese Memeneda wei, bra. Ɛyɛ special breast screening, yɛrehwɛ nufoɔ no mu na yɛahwɛ sɛ ɛhaw bi wɔ ho a. Nsonsonoeɛ a ɛwɔ other breast screening no mu ne yɛn yɛ deɛ a ɛbɛyɛ yi ne sɛ, sɛ yɛhwɛ na haw bi wɔ hɔ a, yɛbɛhwɛ wo. Tie, sɛ yɛhwɛ na sɛ haw bi wɔ hɔ anaa nso sɛ ɛyɛ aduro bi mpo na wohia a, yɛbɛhwɛ wo. Enti ɔbaa biara, Memeneda anɔpa, ɛno ara ne sɛ wode w'ani bɛkyerɛ mu wɔ Nhyira FM ha yi a, bra na yɛnhwɛ wo nufo no ma wo. Ɛnyɛ ɛno nko o, ɛyɛ mmaa dɛn nti yɛse yɛhwɛ ani, w'ani no mfuturo kɔ so, nwusie bɔ so ne adeɛ nyina ɛyɛ yadeɛ nko ara. Awia koraa ɛwɔ deɛ wohwɛ a, eti bra ne yɛnhwɛ ani no. Sɛ ɛhia sɛ yɛde aduro bi ma wo ne yɛde gu so a, ne nyinaa yɛbɛyɛ ho adwuma. Ɛsiane sɛ ɛyɛ nhyira ne Love FM nyinaa na yɛaka abom, ɛne ɛne Living Waters Assemblies of God Chapel aka abom sɛ ɛyɛ mmaa da, enti yɛyɛ wei na yɛde akyɛ. Enti Memeneda no deɛ, fa wo nofo no bra. Woreba na wowɔ maame wɔ fie, wowɔ nuabaa, girls girls no nyinaa mmra na yɛhwɛ nofoɔ no, na yɛnhwɛ ani. Yɛn nyinaa yɛtena ase na yɛn nyinaa yɛayɛ breast screening no ne ɛyɛ eye test no anaasɛ eye screening no. Yɛyɛ ama nnipa mako mako 300, eti bra ntɛm. Kwataa nnɔnson deɛ na wowɔ ha sɛ ɛbɛyɛ yɛbɛhwɛ wo ntɛm na wo nua bi nso yɛahwɛ no ntɛm. Na yɛn nyinaa, adoctors bebree na ɛreba. Meka deɛn? Adoctorfoɔ, na mese adoctors no. Mhm. Wɔn nyinaa reba, enti bra na wonnya no baabiara ɛka Nhyira FM ha sei. Na Kwasiada no deɛ, ɛyɛ, mese wopɔn asɔre a nkɔ fie. Menkɔ fie, fa w'ani kyerɛ mu wɔ Living Waters Assemblies of God Chapel, ɛyi gya ha yi ara. Yɛrenoa nnuan, mma aduane no nyɛ yɛ ka, yɛsrɛ wo. Me ara na mahaha m'ani na me GM akasa sɛ ɛyɛ mmaa dɛ nti wɔn mma mmaa yɛn fiili. Yɛbɔ nnwom ma di asa na kyerɛ sɛ yɛdidi. Atitiriw ne anintini bebree na ɛba. Enti woyɛ ɔbaa a, wopɔn asɔre ara na woafa kaa na wode w'ani akyerɛ mu wɔ Living Waters Assemblies of God Chapel, Ayigya ha yi ara, Nhyira FM akyi yi ara na ɛwɔ. Woduru SG Mall a, ɛnkyɛn hɔ ara. Bra na yɛnni dwuma no mmom. Dɔkta panyini yɛ a wɔda nufoɔ kokoram, ɔhwɛ ɛyɛ kokoram ɛda nufoɔ mu, ɛnɛ wɔne me akasa sɛ memma ɔbaa biara so nte sɛ berɛ wei mu deɛ yɛbɛhwɛ mmaa nyinaa nti hyɛ no nso ma me Memeneda ne Kwasiada. Ok eh awuraba, maame, moa ɔba no na meyɛ adwuma. Afei na w'ani agye. Akoya wɔ sɛ Prosper, wo ne no nam anaa? Prosper ama no yɛ sɛɛ? Deɛ hwan mo se? Maame ne ne ba ne w'ani. Ah, dabi ayi Frankis fa camera ne to akora no so ɛ baby sɔre tena ase na mehwɛ ade. Akora no sɛ Prosper. Hey. Ha. Bi mama ho so ɔsɛ no. Ne mpa soro nyinaa sɛ no. Abusuafoɔ mo a mo hwɛ Prosper anim mo a mo kɔmɛnte na I need his number ebi koraa sɛ I'm falling in love with you so wahu kɔmɛnte no bi ah Prosper aba ɔpapa nso aba na ɛɛ eh, maame ni kan kɔ papa no nkyɛn ansa na mimisa no n'ano asɛm ɛne ne nanteseɛ na afei mewie a maba Prosper hɔ. Na yɛatoa nkɔmmɔ no so. Bra Facebook, Nhyira 104.5, na bra YouTube, Nhyira TV, fa wo TV no to Adom TV. Yɛ video no ayɛ ready anaa? Ayɛ ready deɛ a, ɛnya nyɛ ready ɛho. Okay. Ayɛ ready. Ɔse ayɛ ready. Ɔnwieɛ. Nka me maa wo wo yɛkɔyɛɛ flashback kakraa bi baeɛ na wo wohwɛ w'ani so adeɛ sɛ ɛbɛyɛ a wobɛkae ɛyɛ biribiara. Wo wo maame wokae case wei? Prosper case. Ah, deɛ na ɛma wokae? Ɛɛ sɛdeɛ me deɛ deɛ mekae paa de sɛ me fɔke maame na mepiiɛ no. Wokaa sɛ ne kyerɛ maame. Amfua sɛ. Oh, woanyɛ adeɛ. Manyɛ adeɛ sɛ? Ah. Ah, na deɛ ne ɔyɛ nyɛ ahi. Okay. Na ofii sɛ odii kan baa ha na ɔbɛkekaa ne nsɛm. Ɔbae ɔkaa sɛ ɔkyee bɔ yi tom. Wanka. Wanka. Okay. Dɛn na ɛma wokae case no? Ɛno nko ara. Yeah. Ei, mo soafoɔ mo nyɛ o. Oh, sɛ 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 wo sɛ deɛ yɛde kae program. Na mo ntumi anya biribi ankae sɛ ɛno Oh, nko sɛ ara. wo sɛ ɛno na ɛma no pop out, you know. Okay. Aha, nti ɛno na ɛmaa me so me hu Wo attract, wonya attract me vision sɛ ma. yeah, nokwasɛm sɛ ma na beginning na me feel sɛ ɔyɛ blind desire but akyire na me hu Akyire sɛ no. ne vision no. Ɛyɛ more But than that. amanfoɔ commente sɛ ɔsɛ obi. Saa wahu. Yeah but me no. Edin no. Me ntumi mmɔ. Nokwasɛm gye sɛ papa yi. Okay ɔhene dɛn na ɛma wo kae case wei? Okay ma I akonnwa no a na ɔte mu no ara na ɛma me kae sɛ maame bi na ɔte hɔ. Okay. Na ɔkasa kakra na ɔde ne nsa ato n'ano. Okay. Ɛna ɔbisa no sɛ adɛn ɔpirikyi kaa mu anaa? Na ɔse daabi nɛtɛ nɛtɛ ɛyɛ nɛtɛ mi de na atu o. Okay. Ɔsɛ ɔwo baako biara baako so. Okay. Ɛyɛ ɛyɛ munyan munyan ɛyɛ. Wo minim deɛ ɛbɛma wo nso wakae ayɛ ready anaa na still ɛnyɛ ready. Frankis. Oh, modi fufuo saa no a ɛde nsɛm bebree ɛna ɛba. Daddy na mo ho yɛ? Ah, mofiri ha kɔɔyɛ no, wate maame no nka bie mu anaa? Okay, mente ne nka. Ɔnte ne nka. Na waa nso wafrɛ bisa wo nana no ase sɛ ne ho te sɛn? Mamfrɛ. Mfrɛeɛ. Na deɛ nti a mamfrɛ no, ɛyɛ a na mepue fie ntɛm kɔ adwuma. Mebɛba adwuma no a na adeɛ asa. Okay. Ɛnka naano koraa na anka meyɛ sɛ me ne obi bɛkɔ rekɔhwɛ wɔn. But me ne no di nkɔmmɔ no saa na date no du no yɛnti mankɔ. Okay. Yo. Awiei bɔ yɛn nkɔmmɔ ɛ. Eh, mo na monam, mo wura baabi a yɛsɛ yɛbisa kwan so ansa yɛatoa yɛn asɛm so. Eh, wei deɛ mekyia atiefoɔ nyinaa ɛne nsirafoɔ, n'ahemmaa na ne mpanyinfoɔ nyinaa mekyia na mede Ɛgye so. Eh, menim sɛ asɛm yi a yɛnam yi ɛmfiri nnɛ. Firi bɛ last year bɛ bɛpere duru saa bere yi. Mmerɛ bi na ayɛ saa ne nyinaa na meka sɛ maame yi ɛnyɛ Prosper na waha no, me na waha me. Biribi a wɔyɛ biara no me na wɔfrɛ me. Prosper wɔde nsɛm biara to no so a me na mebɛsɔre agyina na metu anamɔ sɛ mehwɛ deɛ ateɛ. Yɛde kɔ court nyinaa akwadaa yi a wada dan mu nyinaa no me na mewɔ nanteɛ no mu. Ɛyɛ sikasam, mebɔ bosea ɛde ayɛ nneɛma no nyinaa bɛpɛ me na menya ntua wie a afei na yɛde. Bo bosea sɛn na wobɔ wɔ akwadaa yi kyɛ ho? Akwadaa yi no wohu sɛ eh, mantumi ancalculate sika no. Okay. But wohwɛ a eh, court ne akɔneaba nyinaa akwadaa no dam 3 months no nyinaa atɔ da bi koraa maanyɛ sika a mentumi nkɔ police station hɔ. Okay, nti police station hɔ na ɔdaeɛ ara for 3 months 3 months no. Ansa na mobɛkɔ court. Kɔ court. Nti wanda prison na ɔda police cell. Cell. Okay. Na wada. Okay, sɛ remind deɛ. Saa. Nti ama naano yi a yɛte sɛ mofrɛ yɛ a mokasa no na ma mese ah maame yi wo ha me because ɛnyɛ akwadaa yi na wɔyɛ dɛ wo ha no wɔno koraa no bi Akwadaa na de ne tadua kɔko asɛm abɛhyɛ wo kɔn. Saa. Ɔnam na ɔkɔ power deɛ. Adeɛ nti yɛba ha nom no nyinaa no m'adwene yɛ me hee ayɛ me te sɛ police station a yɛkɔ no saa na bɛteɛ but meba ha nom no moyɛ nokorɛfoɔ no nti pɛ nokorɛ baabi a nokorɛ da no moabisabisa ahu ne nsam no sɛdeɛ asi teɛ baabi a ntorɔ wɔ ɛna baabi a nokorɛ wɔ. Okay, agya me ba, yɛn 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 ɛ obi wɔ hɔ a na ɛnɛ ne da a wabɛto sɛ yɛdi nkɔmmɔ yi, yɛnkaka yɛn ho kakra, yɛnhwɛ ɛyɛ video no ebi na yɛmmra, yɛba a yɛbɛtoa so. Tobo, wo se, question yɛnkɔ no maako maako, wo se ɔkae sɛ ɔbaa wo fie bɛkaa sɛ ofiri South Africa ba, Prosper wo so wokae, wokɔɔ ne fie kɔka kyerɛ no sɛ woafiri South Africa ba? Kyɛ mekɔɔ fie hɔ. Na na wakɔ South Africa mpa? Dabi. Okay, eti wokɔɔ fie hɔ no dɛn na esiiɛ? Me ne no tena ase di nkɔmmɔ sɛ maame ne ɔba. Ane ne yɛdi nkɔmmɔ na ɔtu me fo. Nti mesɔre kɔɔ fie. Ade kyee me san baeɛ. Mesan baa fie hɔ bio, na ɛyɛ anwummerɛ. Meretwi pragea. Nti me master bi te wɔn soro hɔ. Nti anwummerɛ biara, ɛyɛ a mede no kɔ fie. Ɔpɔn a na wafrɛ me akɔfa na mede no kɔ fie. Nti mekɔ fie biara, mehu sɛ abaa yi, ɔnam fam, anwummerɛ no ɔnam fam na ɔrekɔ fie. Na mafa so, ɔbɛka no koraa. Anwummerɛ bɛyɛ time bɛn? Ebi wɔ hɔ a bɛyɛ 7, 8. Me master no ɔtɔn, ɔyɛ sliding doors. Ɔyɛ sliding doors nti ne kɔ hɔ nso ɛyɛ na hɔ yɛ sum paa. Kanea nni kwan no so. Nti ana ɔpɔn ntɛm afa na mede no kɔ fie. Nti mekɔ bi a, ebi wɔ hɔ a na ɔso nneɛma. Ebi wɔ hɔ a aburo wakɔyam na ɔde rekɔ. Ahaa na mehyia no mafa no na mede no kɔ. Eduru bi a na mafa no na mede no kɔ. Wafa no wafa no deɛ waka ama te na nti wofaa no wie na abɛfaa no anaa nyɛ saa? Dabi. Nti da da bi deɛ mefaa no ɛna mede master no mansi no mansi no wɔ fie hɔ. Na mede me master no kɔɔ fie. Ɔne ne nyinaa na mede master no kɔ. Nti ɛba no ɔmo kwan no na mesi na mene ne mmienu nyinaa wura ne fie hɔ. Na mekɔhu maame na ɔde me kyerɛ sɛ ne maame nie. Na mesi okay. Nti me ne maame no tena ase di nkɔmmɔ no na ɔtu me fo ne ade. Nti apart from hɔ no da biara nti mekɔ Woka kyerɛɛ akwadaa no sɛ wopɛ no wobɛ wo ne no bɛtena? Wokae? Na sɛ na ɔsua? Anaa ɔdɔ deɛ ɛni age mu ɔho. Love love is there. Love is there ɔhene. Ɔdɔ ni age mu. Love is not age. Okay. Wobɛkumi afa. Oh si kasa no sa sɛ onsuro deɛ ɔka no ɔka nokorɛ me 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 nsa na me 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 redi ma adeɛ ɛnyɛ nokorɛ na wɔka otwa ntorɔ na wɔ hɔ bi na wɔ hɔ bi obi a ɔbɛka kyerɛ me sɛ pragea esi mɛzi ɔmo yɛ fɛn no to nkyɛn me sɛ ɔfa wɔ ba no na wɔ hɔ oh, nti ma me ntie no mesrɛ wo eti ɛyɛ dɛ na ɛbɛkyɛ o. Mummy, daddy na mewɔ adwuma mu, me meyɛ adwuma na eh, boys mmienu bi baeɛ na wɔn se eh, wɔn nso wɔn fa me dropping akɔ Abuakwa police station, wɔn kɔ Fobu hɔ. Wɔn anka nkyɛn me sɛ ebi a mayɛ sei na wɔn akye me. Ɛna me si okay na yɛfam na yɛkɔ. Nti yɛduru runabout no so na wɔn se mentwa runabout no bɛgyina police station anim hɔ na wɔn wura inside hɔ afei nipa no baa me akɔ. Wo ne Prosper daeɛ no, wo ne obi foforɔ, ka nokorɛ kyerɛ me na deɛ me mɛtumi ayɛ no menyɛ mmoa wo. Wo ne Prosper daeɛ, wo ne obi foforɔ daa biem? Nine months ne nyinaa wo ne obi anna biem? Mɛyɛ DNA ama akora no, wate? Sɛ meyɛ DNA no na sɛ ɛba na akɔdaa yi ɛnyɛ Prosper ba a, Deɛ mɛyɛ woɔ no. Sɛdeɛ ɛka prosper abɔ nyina ɔbɛtua. Deɛ mɛyɛ woɔ no. Mo me se me tumi firi adwuma na me ba fie boys bi tumi hyia me na ɔmo aka akyerɛ me sɛ ɔmo aka akyerɛ me sɛ etu adeɛ yɛ nyina edi ne kakra kakra nkɔ akɔ fa yɛ a wanyɛ mu. Ɛnyɛ sɛ yɛaba ha nti ne yɛyɛ wɔ ayi wɔn wɔ fɛ wɔn wɔ fɛ nti ɛna anokorɛ because ɛnɛ Enti gye tom saa na yɛkyerɛ wo. Ebi fa de na wo de ɔbɛtua yɛ ni. Maame tobo tobo to. Deɛ woka yɛ saa ka bio wo ho yɛ mahi wate. Yɛn ti ana abɛka sɛ obi fa paaki so. Enti sɛ obi ka biribi saa kyerɛ na it can be true. Boys boys ti hyia wɔn kasa o. Wote aseɛ? Yɛn mpanyinfoɔ yi kura ɛhwɛ ɛho yie. Obi tumi hyia no ɔkyerɛ ne nsa akyerɛ wei madi da wei madi da. Yɛde yɛ mpanyinfoɔ nyinaa. Nti nyɛ wo nko ara. Wote deɛ meka no ase? Agya. Me de mo yɛ ma me a mepɛ paa. Ah, wo deɛ kɔ tena ase. Prosper. Bakyɛ maame no asɛm a ɔka twa toɔ no na ɔsɛ. Ɔsɛ mo yɛ ma me a mepɛ paa. Okay. Ebesi nnɛ mennim nea nti a but all the same no agya deɛ nti a ɛma mebɔ yi yɛ sɛ ɛɛm yɛbɔ sɛ bɛyɛ a ɛnora. Sɛdeɛ mmaranimfoɔ kyerɛɛ yɛn, kwan a wɔakyerɛ yɛn na meredi soɔ yi. Asɛm a ɔka, obi wɔ ha no wante, but deɛ wɔ record no wɔ hɔ sɛ ɔse, mekaa sɛ mɛyɛ DNA ma akɔ, ɔse amen. Ɛna afei deɛ wɔsan kɔ akɔkaa sɛ o yɛda Nyame ase, ɔnka ɔhema ka mepɛ paa, ɛnka mɛyɛ ama wagye atom. Nti ɛkɔwie sɛ nnora no a na anka yɛfrɛ mo sɛ nnɛ mommra meɛmfa sample no a wɔkaa sɛ wɔmma no na ayɛ biribi foforɔ but n'ano asɛm nie wiase nyinaa te bi sɛ ɔse ɛyɛ a but sɛsei wɔse DNA no me metwa atorɔ big mama twa atorɔ ɔmo ɔmo ha nyinaa ɔmo yɛ atorɔfoɔ nti ɔnyɛ nni nti ɔnyɛ DNA no agya na ogu so kasa toa w'asɛm so ɛ. Yoo, na me m'asɛm no ne tietie nyinaa ne sɛ aseda na mede bɛma mo. Na nsɛm yi a ɛbɛpue hanom a wiase nyinaa hu no mu nokorɛ. Yɛn nso yɛanka sɛ yɛanhwɛ akwadaa no na ɛyɛ bi nim. Yɛn nso so yɛbɔ mmɔden ara sɛ yɛbɛyɛ adeɛ no ma akwadaa no yɛ dɛ ɛnyini. Mewɔ bi wɔ fie, saa na meyɛ. Nso wɔn yɛ nnipa wɔ fie. Saa pɛpɛ na mehwɛ no, ɔno nso yɛ me ba. Nti ɛbɛduru ha na ɔno menim sɛ Nyankopɔn tumi nti biribiara ɛbɛyɛ kama na yɛahwɛ akwadaa no. Okay. Ɛno a Prosper deɛ yɛne ne kasaɛ. Prosper, still a deɛ ogyina na ogyina yɛntwa DNA sɛm no so anaa? Bàtchɛ daabi. Bàtchɛ daabi. Kɛbɛɛ me dɛ paa sɛ nkɛ bi yɛ DNA no. Saa ho. Bàtchɛ. Adɛn ntia? DNA no me koraa na mekɔfa baeɛ. Bàtchɛ because DNA ne wɔ me tirim dada. Okay. But ne mu sika a na nkɛ de bɛyɛ no ɛnyɛ ni hɔ. Nti meyɛ sɛ nka mɛbɔ me father amaneɛ but mebɔ no amaneɛ koraa na deɛ ɛte a ne teɛ sika nni hɔ but ɛda no a ɛbaeɛ na wobɛyi too mu no ɛyɛɛ me dɛ paa ɛbɛyɛ me dɛ paa sɛ yɛbɛyi DNA no. Okay ɛda no a wobɛkaa w'asɛm no na wofiri ha kɔeɛ no ɛɛm menim sɛ nnipa bebree apɛ sɛ wɔn nya akwanya no to you amanfoɔ koraa de wɔn numbers atoto nkurɔfoɔ comment section pakyɛw ɛnɛ Prosper naa na ɛte ha no but obi wɔ fidua yi ara mu a ɔse ɔmpɛ sɛ yɛbɛbɔ ne din ɔse ɔtɔ a brand new pragea ama wo na ade ayɛ adwuma na ade abɔ wo bra ɔsɛ ne sɛn. Meyam koraa hye me o. Saa na ɛteɛ. Baabi a yɛresɛe woɔ no, hɔ ara na mmoa firi bɛba. Nso obi se yɛmma wo pragea brand new na fa yɛ adwuma na abranteɛ. Me me koraa deɛ me, ɛkaa me nko a, Prosper. Nka Prosper deɛ, pragea no deɛ ɔde bɛyɛ adwuma but nka ɔnya nsaano dwuma bi because school deɛ sesei no, apa ho. Nka ɔnya nsaanodwuma bi nka ho na pragea no nso ɛyɛ waa wo dea wode bɛyɛ w'adwuma but at least nsaanodwuma deɛ yɛmmu no kwasea. Yes, ɛno deɛ yɛ waa wo nsaanodwuma. Adwuma bɛn paa na wohwɛ a wonya nka bɛyɛ apart from pragea twie no? Me deɛ nka driving na nka wɔ m'ani so. Driving naa. Driving naa. Okay. Yɛfiri baabi ne awura baabi. Enti pragea no wo deɛ hyɛ aseɛ ok obi se ɔpɛ sɛ ɔsɛ wonim ɛwom sɛ maame no kaa sɛ Prosper yɛ defend no mepɛ ten minutes pɛ wofrɛ a afutuo bɛn ɛna wode bɛma Prosper sɛ ɛnyɛ Nyankopɔn na ɛyii ne firi mu a nka ɔkɔkaa mu ka saa bere nka ɔda afiase wo ba bɛrima ni adeɛ na nka bɛka akyerɛ no na mo a mo se mopɛ sɛ moyɛ ne mmoa no nso Madaroma, Prosper de number bi ama me, mempɛ sɛ wei yɛde bɛfa nkyɛn koraa. Wei ɛyɛ ɔno ara, wo a wopɛ sɛ sɛ obi de ne number bɛto dwa na ɛbɛkɔ nipa korɔ hɔ deɛ, ɛyɛ number wei so, ɛyɛ 0533 22 35 65. Wopɛ sɛ woyɛ ne mmoa, wopɛ sɛ ɔyɛ Prosper no amoa, wei nyɛ sɛ yɛyɛ donation de ama, nanso calls no bebree aba, me ara koraa calls no bebree aba me so. Enti 0533 22 35 65 Merebue studio line no atom seesei ara. Sɛ wobɛne a, deɛn na wobɛka akyerɛ no? Firi sɛ, ɛwom, wayɛ nkorabɔnesɛm na ɔnso awadeɛ na ɔkɔpɛ awadeɛ no. Ɛno deɛ, yɛntwa mfiri ho. Mpakyɛw, fa saa phone no fa to silent. Na wode yi bra. Yi, yi bra. Enti, merebue ahoma no atom seesei ara, ten minutes pɛ. 03220 835 818283. 03220. 835 81 82 83. Ma menhwɛ sɛ menya, mesrɛ wo.